Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo. Me never make a tempo. Akoma ejo, akoma ejo, me never make a tempo. Disakoma edansona yetumi diatina onda. Disakoma edansona yetumi diatina onda. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo. Me never made a tempo. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo. Disakoma edansona yetumi diatina onda. Disakoma edansona yetumi diatina onda. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo. Me never made a tempo. Akoma ejo. Bisa, Miss Alfono, the soft ladies, me in Fono so the gentlemen. In bed, they see a name of Zenzen. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob is a the mob, a sound zero. Your bed, you saw on page my I call can now, I've done up. The man wearing 87.9 Kumasi. Akoma ejo, akoma ejo. Me never made a tempo. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo. Me never made a tempo. Disakoma edansona yetumi diatina onda. Disakoma edansona yetumi diatina onda. Akoma ejo, Akoma ejo, akoma ejo. Me never made a tempo. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo. Never made a tempo. Disakoma edansona yetumi diatina onda. Disakoma edansona yetumi diatina onda. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo. Me never made a tempo. Akoma ejo, akoma ejo. Disakoma edansona yetumi diatina onda. Akoma ejo.
Akoma ejo na bema yedo yetumpon aha Akoma 87.9 FM Osai Chrome TV Akoma mu Nsem dwumadi braso awie mako meni abedwafo ya trase de bremo ya hwafo ne ya tiefo no wo bibia da ya sabreze wo twam kra no wate menka de meka nyina ne se frishiapa ya mamu nyina frishiapa afe no akwasa ya ba December bosome no eno ene bosome ne de to so edubienu na chese December bosome no asa akwa ba beto ye biemu de menu bienu na afe no na atu ya ne sade aka nyina ne se wo bo ade no ebedum yen na fei bosome wei so akwa na wie ye na menu mienu nyina atenkwamo na de year 2026 so ye ni ehunu bie abrabia meka yese ye ni hunu enkyerese ye nguda esanse ye wo nipa dodo no a ya ene won matro na nanom sie do no ye ni wonom na ye crossover from 2024 to 2025 ye bo say ye hey 12 o'clock boy ye fa ye handkerchief ni yehim ye na so afi wo mu ejemu enu nti se ne wo behim enu se 2026 enu ni wuda menyi ni senka obese mpo nyame so okoda ade enche keka ne nkonka ayi December ebetwentwe so ya 2026 emada na so yenim simesini ye seconds no ne yehunu sima na yehunu donhwere na yehunu day na fe weeks month year yehunu de da yenim so yese eno no mystery na che se yade a obi bia na nim che wo bo ade yi ankasa nti ye ka nyina se ade ho hye ne nsa se de obo ye ho ban 2025 no mo ye ho ban sada 2026 mpo se abeko mpo a omo ye nko ne yie mu ya ye kwa akopɛ heaven ni bi atena na afa che se ye ho atimi atɔ ye nti saa ne ye besere san se ye dani ada obi bese so ye dani ada wo beko na nso so kwane a wo befa so akɔ no eno na ya na asem no obo ade no ankasa emua ye meda wase se sabre so waka ye ho adi amegye so ene Marcos edi no Marcos na wote Marcos dia na ya Akoma mu Nsem na sabre wada wa wo hwe na wotie ye no wo na abebo dawuro no na wa follow ye wo Facebook eno de ehun ya mepa ye wo wona wo hwe ye bebre na eso so enya de a wonom follow ye wo Facebook wono de onum sabra so no waba na eso so follow ye ne a ebre no so a na wanya notification no wadawroma enti se wo hwe ye wo Facebook ankrankra bi ada ya wo hwe wo Facebook a wo follow ye no boame na enne yi bomode ase wo be follow de amamenti na wa like wo follow a no wa like page no na afi wa share na waja o comment no wo ho amame nti wo follow na wa like na wa share no waja comment no wo ho de amame na ye ba YouTube nso a wo subscribe na wo bia notification bell no so ebe ni nya so ya pe obenya notification to adama mo a mo hwe ye wo YouTube no so ni a mo betumi aye ede aboa yen ene se mo be subscribe yen page na mo mia notification bell no so nti so you get notified na wa share ama fofranya bi ahwe no etumi aboa yen na yekoye nimpa so ene Free FM 97.5 Tachiman ene Free FM ebuchio manager da chen adwuma yefo nyina da ye ma wonum nyina afishiapa na ye metiefo ya wonum Tachiman nyina so afishiapa na Nike Pizza Fan Club GHUK wonum so ebo ye chidom enra wuhunu Akoma chede no nia Nike Pizza Fan Club GHUK omo baba ye edebo ayen yes sister Nikita minua bema Pizarro ene patrons Nike Pizza Fan Club ko nyina enen so yegina obo ade no enimu na yekase onhyira mo kese pa emfa ema yes abrebia no bo be kurokura yemu se ya ma me Mrs Buadu wanya yemu o ono so esemako Ezra Fan Club Hamburg Germany we de ma me anankasa ogina kontonkore na ye ma me Mrs Buadu no a ankasa bai no so ebde nia ode beboa ede ebeboa ye Mrs Buadu nyame hyira na me hyira na chese me refi ye ma me Ivy onyame onhyira o papa
menim say sabre ma Ivy tie me pa wo hwe me ma Ivy ba bia wo bia no ye ka se wo bo ade onye odom na onhyira wo kese pa emfa ema ye entade empaboa yi Italia yi ene ho ne ma oyade papa ma Ivy yi akua bra konkumu de pipa mu de beans aye hunu bi da ye ne beans aye hunu bi da emu cornflakes Onhyira wo pa na onye okese afi de beduro yes ye yenye wudenie uye buwe pampers enkwala de mpanimfo de oh chese waya ama na boro so aye ye fedodo ma US nyame nhyira wo pa na onye okese se da bia wosuso ye muse ya aye ye fedodo aye ye fe ne wo ye ma ye na aye ye fe ama ya dwene ho aye nti ase entade no nkola de wom empanimfo de wom ne wo ye na aye ye fedodo ye ma vi yenye wudenie uye buwe onyame onhyira wo pa se wadwene ye nyina ye ho se ekunafo ne wisia ne wo mo ani bie ne benya bi ahye e de ahye mpabo nyina ka ho mpabo nyina ka ho mu jacket ahodo brown rice na udim taliano ba ko bi akontro no eno no eyi de bi o titi de ni bi kontro na ya ni se bro nya bre ne ye tade ma yesa o ma ya nyame nhyira ma bi nyame nhyira pa oh bi ka ho nyame nhyira na chese water bottles ahodo nyame nhyira Mr. Josiah Nyimasare and afe Mr. Todd Ameya yes sister D on the answer was me mahunu nyame nhyira and ya ma ye di no and afe ye ma vida nyame nhyira nyame nhyira Teresa nyame nhyira no ma Paulina nyame nhyira mo edi ne dosu dosu ya na for no mo di be ban okay na just say yeah bobo kwa no and yeah ma Joycelyn ma Joycelyn so ebeboa ye and ra me bo edin no enra me bo bi yeah ma me ba ko no so free Italy and ra ono so just say edin no edoso bebre nti enen so yeguso Akoma chede ne yeguso and me dra ni mu ho na yes sister na wo ni mo de oto what's the ma ko na me say what's na so omo ba yo and I say omo ba yo wa ro wasi ai omo de why so say asem na kwa dai why bi o say asem na kodi ni lawyer Nsem boko de akodi ni lawyer Nsem lawyer Nsem money din chire ye na o maye hunu asem no ka no kompese kom ye asem no fresh case nti ka one ye nka no boko ana obusa me ne ba ne se wasa happen bi mu ana ana me ne ba ne ka se da bi bi ana me ne ba ne ka se abedi mpanimfo nsem awie ana me susu minti me mu nyina fon so nya de enka nti sika na ye ready dia omfa me mpanimfo wa ha no me minti me nka ho asem bi ana se benim di nti o ka lawyer asem na bibi je no ana na asem ben na wo ka ne se yi ye de sikasam ne nti wo kan na waka akire ye die omo kan ya yekosi ye because obi amfre ye nti wo bi ansa nti ni aba we ma mesisi na ye hunu nkomo a enra ekoso wo ne entem because ye nyante hwe
untumi ntutu anoma ho ana apostle no ma kire ye say ya mo frɛ apostle no frɛ apostle no ɔde ne number ma ye na ɛne ɔno so ne komo na frɛ lady no bra beto so Stella beto so ma me sesi a na ye hunu nkomo akoso wɔ akire because ye de ye nyante nkomo akoso yie ɛno akra woni ya nhyɛ da ni nkomo na yie ɛna ye pɛ ne nkyiremu foforo a ye de bɛ de beto so aye no e ka kyerɛ sɛ ye ne beto so nti ye nyante hwe on ka hwe nkyerɛ ye nti ye wie na kyerɛ sɛ ye hunu de ɔmo kokoa mu nsɛm no de akoso na ye hunu de ye bɛka kyerɛ tiefo ne ahwɛfo na enye saa de a ene ye nti ase because ɛna nkomo ya ne ye di ye ma nkomo no ɛsɛ ye saa bɔ ye bɔ ma tiefo ne ahwɛfo etie bie nkomo na ne ye di ye no ya nti ase ye hunu ase wankyerɛ ye mu yie sɛ sika no sei anasese anasei na mede ye ɛno an sɛ ne wo se ye mfro ye bɛfro no wa twetwe nkomo wo sɛ bɛka asɛm foforo ɛde akyerɛ ye nti ebia ye tie kokoa mu nkomo a akoso hostel hello Stella Mama. Stella, good afternoon. Afternoon, Mama. You're not appointed to say. Mama, me pacho, what are you doing? Who you now? Sorry. Yame adom me ho ye pa. And I know you are that and ye would do komo. Asɛm a woka ye no bɛbɔ ne tɔfa kakra de akyerɛ ye. Na enkomo foforo bi a ye ne wodi nkomo ne wie ye no. Akoso ewo wo ene prophet Isaac Bio. Bosheba ntem no. What side ya to aso ama me nti asem a wode to yenim no bone tofa kakra ma me na de akoso no so ma ye hunu. Okay. Mama ni edi kan ya kopon enhira ni obedwafo nyina. Ankopon yo besi akwanya ode ama me ne de hise me nkasa. Bacho na no do da me no ekasa se mi hia osofu bi wo TikTok so aye friend Azikubi. Iti ni nkomodi enu akoba se pa semba me ni ntam. Iti osore ya obisa misika. Ni sika de medi na masendi sika amano. Iti se na chokumani no ji free no na mse de penye ya juma. Se de ebeboa me ni. Iti na Canada ho asem. Je mani sika mane kwaje sa dan. No ye hu video e de be no ha. Na msa mani sika no warranty store dan no. Enti na de na ekoso wo ni na enti asiye. Na ni nsem bi nsisi so mame. Nti we ka kache nsem run pressure. Nti wonti me bi na mse de ma ya ma no wadwen ho de. Ti me kache nsem ni gamu de mi ni babusie ni bia. Na se ni so fu mame bi ofa na na namba me. Me ye ya no mfa na ma ne ma na looking say. Na mo be program bi eno post sticker bi. Na me fast of mame namba na me chat then besides mama ubani software ziki no say ame eti ehono man kama semanche no echi na me free no see you eli amunhwe no one ne ye den settle down etra mbona ma se me no sofo ma me na sa ma bona ma ne enti obe free ni sofo ma me ni kropo no mpo kwa asole na ma me free ni cancel no ni di nkomo no ana o mo free me obisam say forensic no say opemi dia me come in ni ana mbuka chance ni ma bi wo wa nsisi so e ma asem ewu o se me din try de egun so ana ma ni bisa na open wo si ane me pew ena enkomo na no koda ho ni try no so ti me wa na mama no esa e friend me na conference call e kan say me fi no bi mani chokumo ni bi na mama ni bisa am say no Stella a umane chokumo ni na mse na mama no kore na me hu ni eni ti am mani chokumo bi no say okay na store na amaye no na this time e kwade oboton ni ma e kosi bunga jinkan so am paskas na obinya e de abre na afa ni ma
I'm saying Mami no so mami na ebisa osika sen na wubenya e de abre ayi prophet no ato niemagu. Ebacho ane. So for mommy na ebisa na me say mama me hwehwe sika bro 10,000 na say okay mate. Na say one dey on pad ya yesi. In January 2026 mo na oba kofi akobi mo busianfo na oba ye no ken. I'm see you mate. Ena etwa nkobone so. Iti na nu na menene kasa wo ha. Menene kasa wiye. Iti menene ka me na ko TikTok so me ko na obi akoto oba akotena ni dem aye video na ne picture eboda na ho. Ena me twi video ni be picture we dey we send dem ma me na no. Na nipa we wini mo no. Na say I me S atwam. I'm say atwam how many months how many years? See I don't need bisa nisa. I don't need bisa what they will eat that will grandpa. Wa wutu na na hame. Eno ba e ko. I'm sleeping baby. Yeah, they think one for me friend. So I job friend. And the mama ne ko so ni inte. Na baby sounds like come on, it's just what man we see. Dabi Stella Pacho tina ye kakra ma me na ahoma no ejitwa sentiment. Hello. Okay, yam kwada mention. Okay, it's in a boy plan and yes, no, see, when I wish you could be answered. Into when you a monk and I'm the time. Did I be a layer consul? Last when you're not being say, Missika could dinner on farmer. As some more catcher me say, I met you out to them when you ma Eddie Chiauka and see you what it. It is the boss of my men so. That's right. And I'm a boss of my men and so I'm and as of my men so in the better. Maybe then, so for my men about the men, why dear, we knew. The shares of my men now in the country. And I'm at here, and I'm born a black man. It's the same way, also. I'm a dinner, my mamma black. No, me blind, a cassa, and I'm Sunday so for my men. Emma, me brano, no, so ye, a casai. Inti mama, inti ababa dam wo, inti no wana. Supposed to be free so on no chiro mo Bible school. So they are same say abedam. Now no deal. Oh, she me catch her and say, me were 32 years in this. See, no. I feel some man won't clattering with the news we see. Nice, me all can no correct. Says a man our cardiac and go on the dimming in Nsem. In Timinia, same be America, and yes, our bus will be the Sikanamana. Amania. Any all sending from man brand, banana say, man, come. I'm meeting with dear BRPU. Na papa see you what and some grumbono. I am as a friend. No, who in Tama, or Mama Cannibal. Now, I say we are quadine, so for mammy, mammy, and carry, and found one and acquire as this lady. The baby I could read it, and why I didn't do see a walk. Oh, blare, man, come to the and the mate. Na papa no, you can't take call. And you know, Mama. Dear Ebayan. Now, a branch here no so frail. Never try there be on Casadi on friend. Okay. Now, was say or catch apostle ne say who 32 years and a wuchan intro. Me pacho Anne. Was say wuchan intro say who how many years? 32 years. Okay, and now Oshishe Muno say who how many years? I said, the catch and say, Mamma, 28 years. You don't know what you say, 32 years. Bribain or the question who say, who are 32 years and no come, you know, what friend will be so one someone. Mama,
menim brebe o ko hwe kura mpo mama on kan kore kete onu pora na mi bisa ni se ni fie yesen mama wan kan kire me da jese na mi na mu so 25 years ama mo ti mi e be mi sa no no what 25 years and I want to what 30 20 saying but I'm 29 years 29 years I am a child who no I wish said there was city no ade no na who say bia why younger than you there be mama me sir okay and was about kwa rich apostle say who won kwada 3 and I would see no me patro I ono so kwa po no be di kire me wo ha o mama me won kula tu woman who say won kra tu ani kani hina kire onto ono kwa po no be ka kire me say se ni sofo mama ni me say na wo sen ya ono aka sofo mama ni say na wo ba ko ti me so me ndi ntu se ma wo ba ko na say de ben line na wo ni me ko na oba nso ye de obasi iti baba ni bisa mi abeka no kure wu iti be fra ma me no ko mo die ma na be ka kire ni se me wo ma tu na ono bisa am se we se na me se me wo tu ti nai no se ai kin na ti se wo se na me se ma mo fani date ya wanya atisi ya wanya ka kire na mama ni se mo wan kasa mama ni de me ne kasa won kasa o me ne be kasa ne be kasa eno na mama no ka kire me so for mama no ebra wo hu say woni ema foforo bi mu e wo relationship no ubisa no wose omo ye ne ex me pa chaw wunya akwanya no ene sa ma ne bi edinketa ho ana mama de bi sa oba na mi ko shia na wo TikTok so ni de na ni na manye de eni mi ho jo ka cha mse me nko ni pali di en kwa je ni na ma na mse mi nti bi nyeze adwuma no nti achire na sa na no no mo bu sisi no omo ankasa mo bu chate so ayade no so say wono na wo ho ya wo mo e chate wo na chat no na ayade de na komo ba na koso mama me pacho da die tie ni say ne platform na wate no na kwa ba ko e wo so nti emra oni we ni kwaye we ni ewo hotel mu bae no ena okache lady ni say oni ni ntimi ntina ena lady ni call platform ni so ekwayi ebi no mama nti na boy ba ko wo so no tate no se na waye ni no say my sister bin to tama obi aye den adinu nti e ho na omo friend ha na chese sama ni nyina so no wagigi wonum sika te se de wagigi wodie yi na mama hadi me kase minime no se wagi o musika de amebo no twa ntrae den atone so se sika ya wode ema no yi eye ono na na sere anasa wo na na wode sika no ema no because you feel say wo share be ma bi apeso no 90 mama ono na no sere me mama ono na no sere me e kan how e chere me okay so beto ka ama no mama kanu enyame na me kan se me ka no na oko all night bi ni sofo mama ni ebe ma nso ye sofo ona obetra na asa na do me se ni sofo mama ni ebe ma no o ye se de nya o de ka bi ko yivu aba na ni kan se o ton na the price ni ye 20 million eye pra na mza na ka be na eye 20 million za na ne bu efu no se ete sa ni pa na wa ba me ma pizza na ni pizza no se o tani adwa wo nche ma me na nye na wo nto ma na mse mi ni sika na nya abutere ye behwe de ye beye nti mi ma ni sa on fa papa na ma erma me na me ne nkasa no se ni na ma de ni na mse ade na munya se me ne kasa na mi se ba jia ma wa na ma jia ma eti achire na me baka chenze na kan se mi nkwaji
Ubega do bisa mi petro musika. And he said, "Woman, I would ya, Bepu, Albanian Faso, Ewoso, no one can second down Jenny, Rebecca Jensen, correct. Tienya kind, once them. Tinama Masara and so tea. Stella mame fa wonsia na enra yenya no kakra yahwefo ne atiefo enra yenya no ene ne de nkomo kakra na oyoka sen ne ye besan atoa so ma ne je pene afei de ne ye frɛ no a wo ka che se asam no wɔ ne lawyer ho na se wɔ ne lawyer ho se ne lawyer ho ene yeso ye lawyer ebe frɛ no wɔtwiri mutai sa 260 million no 26,000 no obetria propro wa no a wajidi yani de wobedi na so wei ebe ye sua de e de ama prophet yo say why just say eye me awurade nyankopon ma odi ye besan aye onfa ne hu ni da akwa wei enya de obefa ne hu adie mo ye mu hu sei na mo de sisi asore demo ena ye hyehyɛ mu asɔre ayi ye hyehyɛ hyɛmasofo basa mame mo akwa ya ena obapa family mu time time medase mame etiefo ene adofo Kenoga Company Limited asoye ena sabre mede wo adrui Kenoga Company Limited ye de habama ena eye adro ane adwumaku a ye de ye sei yenim habama so mfasoɔ yenim de nubna eyema nipadua yakeka habama nubna nuahini aboma yede aye enuro kuku dam abadwaman eso Kenoga Company Limited yenuro edikan efri yasoye ebaaye eye time herbal mixture ɔse afi malaria fever bia aye ziba ewo mu no ebitu akɔ na ne foforo kra time herbal mixture na the capsules so wo pebi atwa for nitrum ewo baby biara yeton no bia benya bi eye pharmacy shop chemical shop and a herbal shop okwa wo benya time herbal mixture time herbal mixture na the capsules ne bi ato ne a wo pen dodo etun so emfa ne ni entremu ewo K&G asoyeye yewo Imrom Abidjan House afei atonsu Monaco Junction okwa ubenya time herbal mixture time herbal mixture na se ne capsules ne bi ato me pacho ye mo bibiara afishiapa na se Christmas ya ye namui wapomden etese se wapomden enya wonti ena me waha so wapomden esinitura se a wonti ena me waha nom sei Kenoga Company Limited ye de number ye di dwuma no ebeto fi me pacho se woto wono ma na se wote ka mu ebia na wo ba bepie fi ka mu ebia na ba besi wo ba bepie fi fie wo bedum wafidie no faafo na boye number no me ka se wi a wafre ye na wo ne yen atwetwe enkomo number no is 0244 417 669 0244 417 669 Kayo se edino time medase time herbal mixture time herbal mixture na sani capsules me patro time herbal mixture na sani capsules no edroi ye woni nsuo ene ye woni topaye so wo pani mienu nyina wadaroma wontimi nto ne saa esan se ni mienu nyina edi dwumakro na obi wo hono so pa edro ye nsuo obi nso so pa edro a oye topaye eno nti de wo pe no na wato na metu fu se afewei se wo di dwa akwa akoche odofo bi a meka sure se nka better time herbal mixture anasa ne capsules ato so ede amano esan se edro wei ekoni nipadua ni ma ebeboa no ayi bronya aduane ayedi ye emu ohaw biara afri nipadua no emu me pato ye nuane na ayedie no ye fa ya wie afri mu eno nti na wose wonya adura ebe rewre nipadua na kwa baabia na atwetwe fi ni nyina apie afri nipadua no emu apomuden ya ade a ede eno nti yawe pese ebetafe wapomuden ade a ede bia no me pato bibi pese etafe ho eno nti na mese wo nipa biara se ento wapomden ajeje mu emie wapomden pono ento honom ema yawe emeto nhyeso hwesa da ne da ubenya adupa anom ebekọ nipadua nim na propre fi eyi fi bia afri nipadua nim edro no eye time herbal mixture anase ne capsules yedro we mese eye nipadua zoom lion
Ye nipa da sani ye no nsuo ye home mframa edi aduane enema miensa yi mu na yare fam ekɔ nipadua nim ye hwe ye mframa ye home ye ase epe no atweneti mframa ahyase efa eba ne sa mfuturo ye home kɔ ye nipadua nim ye teka mu ka bi di ye nim echi nwusie ye be home akɔ ye nipadua nim pampan bɔne bi ye home akɔ ye nipadua nim eye ɔhaw kɛseɛ pa de ma nipadua no edidi ma na akɔkɔfa yare bi abre nipadua no yɛnhwɛ yɛduane a yɛdie ɛkɔm de meboro so meforo kaa ma so kaa nim me bai ma ba bɛso akonnwa mu wɔ ha nipa dodoɔ na ɛna edi akɔneaba wɔ fie ha nipa dodoɔ na ɛna edi akɔneaba ɛwɔ kaa meforo mu mekoduru yɛ mede me nsa ato nsuom kɛkɛ ahohoro abramanfa adeɛ bi anka ho ahohoro me nsa na mede ato aduane mu adi m'aduane adwo na mpakyɛw madi ne saa obi wɔ no aduane no ada hɔ akyɛ wɔse sɛ mɛto agu deɛ na mɛdi ayare no kwasɛm wobɛdi nso na yare edi akyire yɛnhwɛ yɛn nsuo a yɛnom nsuo bi egu polytank mu ansa na aba nipadua no emu anaasɛ yakobu de ayɛ adeɛ baabi a nsuo no firi baabia no egu adeɛ ansa na eduru baabi a wowɔ nsuo no sɛ wode si hɔ no ma adeɛ kye anaasɛ wode si hɔ no na edi kakra wobɛhwɛ nsuo no ase na asɛ fi wom ɛnoa mu nso na yɛsa yɛde bi anom obi wɔ no obi bi hyɛ fridge mu na wanom mɛsɛ wo nipa biara sɛ me ne mmienu deɛ bia mɛtumi ayɛ na anaasɛ obi bɛtumi ayɛ no wontumi ɛnyɛ ɛno nti yɛbɛfa ne saa deɛ wɔ se yɛyɛ ne sɛ yɛnom nsuo didi ahome mframa no nti no ɛwɔ sɛ yɛnom adura ebewurawura yɛ nipadua no akɔ abaabia na baabi biara a yareɛ akɔtɛ no atwene nyinaa apie deɛ nti a meka sɛ duro yɛ nipadua nzum layo ɛno no ewurawura nipadua no akɔ abaabia ɛprapra fi bi afiri nipadua nim masɔre anapa adware ɛde me ti ɛpempem sɛ menya deɛ medie ɛba ne saa na me nipadua no ayɛ fi me kofi a mɛkɔ akɔdware ɛwɔ sɛ yɛhu sɛ yɛsɔre anapa na yɛde eti pempem no ensu kɔmɔde ame anum nsuo ɛkɔmɔde ame yɛdidi yɛahome mframa ɛno nti ɛwɔ sɛ yɛyi fi bi afiri nipadua nim wodware wodie n'ani a dware nipadua nim ɛnyɛ sapɔ ne samena na mmom ɛwɔ sɛ wonom adura yɛfrɛ no time HH herbal mixture nasa ne capsules na mprapra fi bia emfiri nipadua no emu eyi fi afiri nipadua nim no na ɛsan so boost immune system yɛka sɛ immune system a ɛbɔ yɛ nipadua no ban afiri yareɛ ɛho immune system nipadua no hwɛ sofoɔ ɛna ɛhwɛ nipadua no ho afiri yareɛ biara ɛho ɛno nti dane da wɔ sɛ immune system no mepatwɔ na hoɔden no yɛde bi ɛka ho ɛma no ɛwɔ sɛ yɛtɔɔpe ne app yɛntwɛn sɛ yɛyɛ funum aduane nyinaa bɛsa ansana yɛdidi yɛntwɛn sɛ yɛn home a yɛn home no mepatwɔ home na medi ka home yɛ mesizia ma na yɛ adwuma wɔ nipadua na san ma ho foforɔ dane da wo home kɔ nipadua nim saa na immune system no ɛteɛ dane da ɛyɛ adwuma wɔ nipadua nim sɛdeɛ wontwɛn sɛ ɔfo wobɛdum ansa na wakyagye sɛdeɛ wontwɛn sɛ ɔka afo wɔbɛsa ansa na wakɔ fuel station akɔ akɔtɔɔpe wɔ fuel tank no ɛma no ɛntwɛn ma immune system na hoɔden no ɛnsa ansa na wakɔ akɔpɛ ano opomasi berɛ abɔ ho ban atrema baako ɛso wɔ mfasoɔ kyɛn ayɔnsa bokiti bebree wohia sɛ wonom adupa ma aduro no mfiri Kenoga Company Limited aso ɛyɛ mmra adaroma mɛsrɛ me san so deɛ number no ɛto dwa ebiem sɛ wohwɛ me ɛwɔ TV no ɛso a yɛ number no egu TV no anim na sɛ wotie me nso a number wobɛfrɛ ɛsi so ɛyɛ 0244 417 669 0244 417 669 kayo sɛ edi no ɛyɛ TIME medase time herbal mixture time HH herbal mixture and nasa ne capsules yɛ pepe fie free nipadua mu na yɛ boost yɛn immune system no na yɛ siesie yɛn ho ɛde atwɛn Christmas yi ɛno nti na me say ɛntwɛn ɛma no ɛnyansa na waka sɛ wohu yɛ anka ɛma yɛareɛ bi ɛma nipadua no so me ne omienu enim sɛ ɛba no Christmas a yɛdi holidays bebree ɛwɔ mu adwuma bebree na ahyase breaki ebi deɛ this week ebi deɛ next week yɛbɛdidi nso ɔsɛ yɛnom aduro ɛno nti nam sɛ di nka nom aduro bɔ nipadua no ho ban wodi nka yɛ ho aduro saa bere a wobɛtumi dodo ato nsa adidi yɛdi Christmas no so awie nso a adwuma na adi akyiri a yɛba bɛsan so ahyɛ abrabɔ no ase foforɔ wohia hoɔden ɛno nti na mɛka kyerɛw sɛ ɛnkyɛn na nidi nwie ɛmma yareɛ ɛnto nhyɛ wo so menim obi wɔ ayaresabea wɔ se sɛ yɛdi Christmas wie anaasɛ festive season bia no after
Obon's a hospital ebo dompem. Dane da omugino munaso ye adwuma ntantame sanse yakodi di muroso. Die ni kwansi ye die yadi. Yakonom die ni kwansi ye do ya dum overdose. Yadidi overdose. Eno nti eba ne saa na yedi Christmas na wi anase ya gi ene awie no. Ye hia hoɔden ade ahya adwuma ase foforo no. Na afi na yare ato ahye won so. Mese wo nipa biara se wohia hoɔden na wode atwabro nyawe na wohia hoɔden san so de ahyɛ afe foforo no ase menu mienu hia hoɔden de akɔ 31st ase akɔka kyerɛ wade so ɔne yɛ de ne die esan sa afi we nyame ayɛ bi wohia hoɔden ɛwɔ sɛ wonom adura efiri Kenoga Company Limited aso yɛ aduro no ɛyɛ time HH herbal mixture nansani capsules oba ensuo bi egu no ensansan je ne nantam aboso mesi afiwe oba ne nantam aduane ede ne de ni kobro nyanase enya de ese biotafrach ode na aduane esi wa ma na nyinya eno ntimetu oba bia fo se wo ye oba ubenya o menses ubedidi onante bebre stress nante bebre retimi do how brain ma bebre pa afa ye pieto a ye hye me pa cho enku bi a ye desra etimi ma fifire ti ye ba bia ye kogina eja ye nan na sese bi ye kotena eja ye nan etimi contact bacteria bi wo hono na de how abreye e ma mom yensiesie na bro nyawe yenso ye ma ye nantem aduane nkasa ma ye eduro no time HH herbal mixture nansani capsules ye di ye TIME emre ya becha wo emre eduro yenso ye de emre ene ye di ejuma ye bre no aso eno nti se person ne doctor twetwe nkomo how bi na wo so na person twetwe mu kire doctor wo abotre ebetio na wo tie wo wie so obenya abotre ayiwa no no mienu nyina ko atia yare na edi yenya no ye number no 0244 417 669 0244 417 669 Kenoga nie time nie Kenoga insu enie ye do bibiara se mo bibiara fishia pa nyankopon ya adoma dasene ye be sanso ehia nyame ensha papa oba pa ha ya kuma 87.9 FM Onia TV or say Chrome TV akuma mu nsam dwumade wo hwe na wotie na yemra esubiem na yenko akuma chede ne so kakra na afa yensan emra yeguso na ase mebu efu kakra ewo prophet ni nsem hunu no a odidi che na che say yes suban no and we this TikTok or and afa so what was that group no or yesofo na ya na me bisa me won say enti obia se asofodie ni school no wobi atumi kobi yetumi hye wobi asofo nia opa ne se obeka say bia me nso be pese me yasofo no ase ye de ne ko ye nhwehwem like yenye bibia and ya to boys no ade agum saa and nsem hunu na no wodie nsem hunu na dodo na adie ne mudie montra ho na mumu ema emfaso but wodie ubetua wusika no 260 million 26,000 no ubetua entisa wo store no ye kwa report case no beba na ye diki abeto ano na enne wo so beto ye lawyer nka ye be me ye lawyer fro ye wie program na ye ma ubenya call ye me ye lawyer fro sisia wo si ho na wo gigi man sika die e na wo keka man tribom wo na wo gigi o musika die e na die abufu kra ne say wo side dia sofo die prophet ato wo so wo sa wutie yi e die na nyame be yi a kire wo se ka kire wo bie wo ho ntie sa no wo fefa ma ba heart sa no gigi medicine no scam me ma sa no wo se nyame de wo ba ya de yi mububo mitirimu anu makeka bi mububo mitirimu anu makeka bi na wonu so wo ma dwede wuo no wo so wo mpampa ibobi abo wo tumi nsori anadwummo wo mpaye ensu kire nyame no ni agibatu kiawe ena mami we na me fanye we mam no otua de ama no because won tumi nyina ne naso mo mpaye ya kwadworo wo mpaye bo nwa kire se ye pese obi na bo mpaye ma ntie tua no o ma bo na we ne mpaye ne ebedro hinefa edru hinefa watete madam tetete man paso fefefe wama no basa sa no okay aha ya kuma 87.9 FM Onia TV wadawro ma yeguso ne yeka yakoma chede yemra no so na yewia ya beba bebo ne no ebi anra bra ye ne di nkomo no na we free song tie beba na ya bebo enra ye ne nkomo twetwe no na won so wate de course no ebi na akoma chede no yeguso eka ho asem se ba bia wo bia no enna no aka ne sha ene
ene ya wo wachi ni fie meme nda no kwasi ada ye measurement juada benada epe na chese aka enefua 9 pe na yede akoma chede ye kunafo nyanka ne nwisi ade no na yede bremu madawroma ba bia wo bia no ene ye koto ede asrawo wo de se wo ska wo de ma wo sende a wo betumi afra ye line no na waka se ebia mako masende sika se wo de afra bodin na ba bia wo was my Sunday sika say my Sunday 100 cities, my Sunday 200 cities, my Sunday 500 cities, and amako me na mekwa so me de mo ba me de ntome ba me de anwe ba me de diame so entade me de duku wo de obenya wo betumi afrenti na ya bie line no e de atomu ano no enti obi o ho a was ma mo ye ne ma ntime din o ebi ha e ba na me ka ubo nkrofo fresim nti na bi twam ihu ni nyina ti wadawroma ode ubetimi usandi na wafre na wabodin na wabode wode baaye bia me de 10 cities atum me de 20 cities atum me de 30 cities atum enu nti landline no 0243 114497 0243 114497 and 0322498035 0322498035 and to be to me a friend watch ready what the airba and I said there was send there menya kwala baako hello we didn't baby akase free hello madam so Mr. Professor we morning here for many days we free I think I guys every done me pa choma te go slow si nti da adraba for no momo modi asem be jai kwa na mo gina ho no na bibia tumi aye kama entire mesemu ada me say obi a wo bibia person de best support na o de send enti bomodi anefa wo de bra yakoma chede video ya wo hwe previous years no nia ya ye bie no eno na wo hwe yakunafo no ene ye nyanka na afei so disables no omoba ya ema no ebrajire ne ntiase so chese ye che ne me ya side the bottom sika koto obi begu mu che na so anso che na chese omoba pa ene medru animu wa na de bo me so se ene so omo sai ebegu animu ho omehunu se ebre no epempen so enu nti wadawroma ye twe ho se wode ebeba eye kunafo nyanka ene disables no ya yenuanom saa na bronya yi ye hwe wonom enu nti wode ye sen na wode ba beboa sen na wode ba entuma sen na wode ba mobe na wode ba anwa be na wode ba wadawroma sika san ebia na wode untumi mfa wode no enye niema na wode no be yesika ane eno so yeso mu age ne yabo wode ne yada wase so onyame enhira wode abrayen enu nti bomode anafa wode abra ye hwe wanim 0245 301 462 0245 301 462 0245 301 462 and 0530 507 849 within the media free. Me bacho me kase free te chuma. Maybe my service 700. What's the saying? 700. 700 and so saying 7 million. Me pacho ye emperor. O yes no me na wubenya ye ni agro. Ade a Bible can fe ni agro papa na nyi enfa ase. Hello, we didn't baby akasa free. Hello. Mami, we didn't baby akasa free. Mpasa me wa kon. Mpasa antena na me wa akropon me bayira ntina me flown. Okay, anunti baby a bomodi a wo de fa wo de bra sisi na yemo udin no ema wo fa wo de bra na yemo udin no ema wo sisi a wo de usika ba ma send ebia 10 20 cedis ma send 200 cedis eye nyame eye adoma Wednesday ukua da ya emre ne nya so awie pa enti na ene onse ye benya mre kakra amamu se be ya wo a wo pese wo ya adoye ne bia emefre ye enra ye kan sa asemu yi ekua wa frost ma send 7 million wa send sika wo frɛ ya wo se traffic me ka traffic asem
also fry as me buyer. Oh. Yanka Jobi as me part of father to your son or more near America. Make us Obi and a buyer, main card any different thing. Way a Yakoma Chedi, a Kunafo Yanka, Brunya Chedia, yeah, Yanka, any disables near what fry our say, what's any 7 million I would do raw for no, wouldn't mean ye about so, Papa, and yet not and yet no maybe a untumenko. San no man, I guess what's a yaba. Wabe pania wuba uka yan wacho and sending a media chow. And yes, I did any be a cultural say. Adiana, yeah, Mamma, go buy your afre. Yandon America, and I make a traffic in once a mess say. What will be a what they support here? No, AB may the my Sunday 10 cities, my Sunday 20 cities, maybe 100 cities, 200 cities. Now what friend and ma any other could be on the friend. Okay, yeah, more numbers 0245 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849 unti na yete ha se beya ye benya bie na yakeka abobomu na ye de asom ye nyanka ne ye wisia yesremu unye ya memefre memeka ho asem se kura mo ya ma ya bemabu na ye kasa frɛ yi ne de wo kekan abambu o ya ye de aba enti wo de send na ye mo wudi na ye nhyiraw fa ayi bia me ye set se de ye di agoro wa ha ye ni agoro ye ni abre pa na ye wa ha enti de wo betumi aye no bra be ye na wa mama menya ho no me ye se bra na be hwenyanka ewisia ona ye ni bie mobrofo ona ye ni efra na omo na ye beboa mo nti obi amoro sa niema no so da bia make me say obi o wa na oyesikani pa na so enei ehia no ama ne cars nyina kra waton ne fie nyina waton se wa ye homeless waton bibia ma che se enei wa ye homeless because onyame ehunu ne so mfa so yeni a yeto ye ayeke adoye no ye bebre se me bie me fon so na me de kire wo a obi asend the list the amame ni school ho ne ma yese won kotua na won kototo minim ne ba bia ye adwuma we ye mu na se nipa ye de hunu no me bua no not because say oye me busuani wonya me hwe na mom eno so ye nso ya doye ya bia bia adwuma we de untimi ya doye mfiri mu intervention fee 700 anniversary fee 200 SRC fee 300 PTA fee 200 house dues 150 what say practicals 5 million that is 500 registration fee 150 clearance fee 300 adwuma we de untimi eno so ye eka ho adoya ye de boa enkrofo a ye pra ye nim won apart from your family members ya ye boa wo mo no we so ya bonten so for won a wo mo baji we kakra no omo ma ye pa enti na ye hunu so mfa so nso ebia eno nti na afi mu nyina no ya kwada hospital no wonyame de ye bibi ma ye ya de bia wo hunu ye se ati akonya da kokra ni wa what say bia ye se obi akwada hospital ya china to ho wada ho be na watwe mi nsa ekwe bi nsi na ye so ye niema bia sa na nyame de hunu ye mobo eno na ye ka ho asem a kire wo se unim adoye ya hyase ne suaye na eno so ebokwan ye de eto wanim enti ye kire wo nkakra enti wo de ye na wo bi kakra no fabra na ye mfamra emeye de sese wo ye enti bra na ye mo wudin wo de ba ye bebo wudin na wo de ba nso abomode ansa obekasa na wo de agusika wo de ba no so ebia around 2026 meni mabushia ye nim ni a eda ye nim enu nti papa fa boy ye ho ban madwuma misika sem wa ware obi wo fra ose oyare ebia yade bi eda won wo de kasa
nya gidie no na ekasa gu sika no so ka kire nyame se omma wa hoɔden enkwa ne ahoɔden 2026 musua ne esan empare wo ne wabusua yade bi ene bi a ɛha mo afiwe ma wo ne ma nyina yɛ basa na wabɔ mpa yɛ gu so nyame ene ɔsɛ na meba na SDF bi nwomu a na me kwazie no nwuma ne yɛtwa ne yɛtoɔ sɛ wanya ma wonua wanya merade wona na me ebe no de se adwa ha wanya merade wona eja shira won besin ko nifa nefa nchew ehre no hye na che se wanya ma wonua wanya ama erade enwum a meba na ewo mitimu eno no ba ko nso ka ho ye ba mebo na me de ache mo enu nti sabre wona kunafo no anei wo mo ba no wo mo fa hwe ma yo but wo mani da so se wonom eba akoma efem prem omo beba benya bibi omo benya ntoma akọ omo benya emo anwa ene ho niema bi omo benya akọ enti so mbeba na ahahwe ya yedi omo hwamo menu mienu nyina na enhira enkefirimu ebeba no aboye ne woje ntoma no omo mu bie ni wa omo yede ade hye omo nsem a omo nka nyame nhira mo omo se ye ne yetia no ye ka ho but wo a wo de ba ye no a meme de hye wo mo nsem no wo na nhira dodo no a ekọ ede ema enu nti kwadawro ma enade se ye wo mo so ani enti enipa be 50 class ma ko je 100 cedis se dia bre bia ye no enipa be 40 200 cedis se dia bre bia ye no 500 cedis 700 cedis 1000 2000 no 500 wo de ba 50 20 10 no enyina na che se yaje e de aka ho wo de ba na mabo wudin e de ama enti me hwe wani kwadawro ma aka 4 days na mako 9 only 4 days just 4 days and ye dey gather enipa be over there 700 entoma no anu aduane ye hwe wani omo no we wanwa no we ontoma no we okakra na wo de beba no eno so ewo hefa enu nti ebra mene nana kra no bedi nkomoy wo de fa wo de no ebra ye ba me ni wie ya ma no si ya pe me ba be bobo edi no me ba be bobo edi no de wo de ne dia ba bia no me ba be bobo no wa sisi ana asofo no so ehira wo pa enti me twa wo sisi nana Marcos, na promote nyame adom me ho ye pa avisia panso afen kometo ye na afese se ne atiase bia ye kama apomudemu ni ase no ye ho se ya no kwasem eye 3p garlic 3p garlic mixture medase medofo ye mo ha emo bibia nso afisia pa ede ba akoma mu nsem dwumadie so yebusa se ompo no emu te sen megidi se waje me so ofie se nyankopon adom ho ye papa enne eye yawada wonyankopon ama na wotwena sa akọ abatu asomdwie mu ye mo bibia afisia pa moni piwak natural atena efrafra se besi nne nyame hira mo wate ena de ye hwa so ne sa abre bia no onu maduro no a wapomde ho nsem no ebesi pi na sita na niema nyina akoyie ediama na danse nso a eba ene ensem amanfo eka efa 3p garlic mixture ho no eche yense ye nyame so ade pa no we bia wo no maduro ni bi nso no ehu ne se aduro no ye aduru papa na eboa ne papa ewo na pomde ho enti piwak natural ye ba ne betena sesei ewo akoma mu nsem dwumadie so a na ye kanfo 3p garlic mixture and the amount 3p garlic mixture adrei diem penny say obeto na wanom na emom se woto na wonom nko ade a bon se kurum ha se edu papa e wo ha se e frɛ se 3p garlic mixture fa your number no na e frɛ doctor wo hwɛ tv ne so a numbers no ene gu so no fa ne frɛ doctor sisia ne no enkasa your number no e 0248 92 88 24 0248 92 88 24 medofo frɛ doctor sisia ne no enkasa emfa 3p ho edro no kai se ewotoam ehwe ho a ebo enti woto asomu yie we ye key point here pa Marcos yes batakari nti amaye ehu
enti ene no nipa ni abresi e bedi bone enti na piwak na cha ye ba ne a kyerɛw sɛ aduro ne wotoam ɛhwe ho a ɛbɔ enti wo kɔtɔ pharmacy ana ba bi eto bibiduro no a fa wo ka ki bɔ ho ana coins ana wo mawre no sɛ afu kakra ana yensa ye de bɔ kokoko yi wo de bɔ mu kura ye yie wo beti sɛ ma wo sound bi ama wo sound wa mesrɛw enye 3p hwɛ so sɛ box no ya draw garlic kokɔ ɛda ho ɛbɛboa wo paa na wo kɔnom a ɔpom de ho nsɛm no akɔyie ɛnɛ yɛ hwɛ stroke and do ya de ne de ye nipa no ho na ma cause de hom ne sɛ stroke no engu ntem o edufudufu sɛ obesi ada wa akyɛ no wura wani bɛgye kyerɛ sɛ yade a wotimu sɛ ɛnyɛ no kora ne ku o ɛho awrɛhoɔ no ɛne ku nipa enti misraw entena se ma stroke emagye wani gye mo so obeti se nipa na ase eye teta e fie ho eni ehwu na ekoba chele a na ekoba enso wuntimi nsore nkobi ɛho awrɛhoɔ ene bekun p3p garlic mixture na enonom na enyi stroke mfiri hɔ na ka ɛho sɛ stroke no nso enye fitin na ba yo yesi bibia kwaka papa a enye grede ade ekofa stroke ede ba de edi kan eye pressure enti so obi wo pressure mesrew onpe 3p dom na entu pressure na se na endidi mu ankwa ankofa stroke amrew ena bre bia so yeka kyerɛw se yare mienu akrom ha omunanti bom ba kodi kan ba ko so beba sisi a pressure ba diabetes nso beba se wonya diabetes a pressure nso beba enti sa yare mienu nso aduro pa akrom ha ne esa yade ne pa de eye 3p pebinom ebeboa papa ye ka ne se a wonhu gise wakoto bi ne wanom utitimi ye oya den uti a wabokra na wasane enanwi bo anya agoro wose de miti ne ye me no mansane me ho ntome osane ne ti so still na ndaso ye ne ya eye pressure na ye osa pe 3p ne nom utini bejai because untini mu beda ho ama moja di umu afru sane eti se pressure pa betina oso pa na akofa stroke di abrɛ de 3p garlic mixture nti enye adwuma diabetes esiche yade pa de wadru eye 3p garlic mixture na diabetes nso edi stroke ba wo the more na wo ye du se unya esiche yade a etima wo ye dududu obi die nso timi phone eya hodo mienu phone no nkyerɛ sɛ entimi ko fa stroke mrew mo ye dududu nso nkyerɛ sɛ wo ho ye fɛ eti wontimi nya stroke pe 3p nom na enyi diabetes mfiri ho enyi pressure mfiri ho sanso yade mienu etumi edi stroke ebrew me ka sɛ wo de hie bi nya stroke onya diabetes onya pressure ansa na ekofa de abre no entena se ma ne nyansa frɛ na doctor ene wonkasa sɛ wo de hie bi anya diabetes anase wonya stroke a me mo nkomo sisi a doctor beboa wo ye to diabetes ase na ye to pressure ase no ka hu sɛ ye yi stroke e de free wa brabom number no e 0248 92 88 24 0248 92 88 24 afi yi pressure ne diabetes efiri ho a ade ba ko esa di stroke ebre nipa eye anadudidie chese anadwo krom ha ene ye gye ani o enam a enam enkosia enuani abaso yintichi wa agyae etua ne tua ma no medofo uwia bonso enwunu ne niema isa de aguso me ka de wahu ne nyina emmoa owie so asakotena air conditioner ka mu na okofie ma akoso kodu fie awada medofo srade na okodi ne sa anadwo no bede da wuntinim entumi nnane obenya stroke misraw p3p nenom ne jai anadwudidie ene anadwo nam hwie krom ha sen ka benya nam so bewe nam pa de a ka by 5 no awe onam awie by 5 o ufufuo by 5 no ade awie banku by 5 enso ne 10:30 no wasi banku ti o sin soin obedi banku ene therapy no wasa kakra se no mesro maame sister bra bede da wuntini mu entimi nnane e di stroke ebebrɛw afi kɛse bebrebe enso timi di stroke eba
it work kese bebre ba wo hia 3p garlic mixture your number no 0248 92 88 24 so when you stroke kwade obehu se wanya binie e wo honum etimi twetwe na wo ye wi na asa de wuntiri mo twetwe na wo nsa moamoa na wo nan moamoa na aye titiriti e wo anu wanu mu ayedu obi wanu se wo kasa enye yie na wo ketremo mu ayedu e wo etimi wani suo wisi at once wo so ni any problem bia obi de wo kan asema wo te de wo kan asepa ba wo no why confused asem aye ka ye ka akoma mu nsem asem na wo ka afuo bi a anti amadi gya no chese wase asem ne kura enye se wonte de wo ka no wote pa so why confused stroke eya na adwen no emoja na wo se ekoho no esizi because sade bia da wuntinim moja bia boto wo wuntinim p3p nom na wuntinim na ho ne moja ne bi nko ba bia se ne be ya adwen mu nkwamwa no omunye mmere na omunwu na nkofo stroke emrew entiri bitimi ye yire abra moja pese twifem force na apai na enwunu egu wa adwene mu borua pharmacy shop eni ba bia to bibidro bia unya stroke wuntumi nante wonemu beye dudu betwe wonase wo fom wuntumi mpagya wonsa ni nyina eye hawo Kolinak heba borua hokumase ha pharmacy shop ni ba bia to bibidro bia okodani heba obenya bi Criske heba ubenya bi 3p garlic mixture udi ebodino ubenya bi ato Kumase borua Kolinak heba Dani heba Criske heba ubenya 3p garlic mixture Hofronko Abet Sam Takradi eye AA Mensa Koforidua Gabson Pharmacy ewo ho Mumuni Away Enterprise ewo wa yene cathedral ne dinhwe ni mum wafa kwadwo heba temale baby a electromat wona ubenya bi ato UDS nso Charles heba ewo ho ubenya bi wodo ani kire enkran so a Little George Health Alert Clinic Wedema Pharmacy nso ewo Ashaman ubenya bi ato Kings Walk Kobsam ena Angel Heba ewo Accra Okanshi wodi Ghana ha baby aton bibidro bia any pharmacy shop bodino 3p garlic mixture obeyi bi edi amount de mpene se obeto na wanom na emom se wonom nko ade abon se kurom ha edro ba ko ene A2 stroke ase eye 3p garlic mixture number no eye 0248 0248 92 92 88 24 0248 0248 92 92 88 24 24 Francis here na doctor eno ni nkomo kai said do ni 3p garlic mixture yankopon ya adomada sene enu bedi ehia yakra nyame ensha papa oba yakuna do ne tene nka no piwa akache na yekoye aha yakoma 87.9 FM Onua TV na fe wo say Chrome TV akoma mu nsam dwumadie no eno na wo hwe na utie no agria Marco me hu say woni abrantie na we me friend prophet because onye prophet mame oye prophet yes I will grow so yes o ya shen so mame nwene me hola na apostle kra ene yakasa e die na dodo na akosu o kra afoso ni su ni pato twene ene ha wa obesi afoso no watimi na ma wo bi ayi ne ho ne ma nyina dia ma wo na apostle na binom sa no na apostle na ene yakasa bibi na Richard na ene yakasa osi wono die na nka wo pe na sumduom because ne ba no a ono share ne sofo a wabo ne diploma nyina ewo ho a o hye nyamesom o hye nyame adwuma ase a o ye sofo enie enti na nka wono no die nka o pese one ne ba ne kasa asumduom se be ya o busa no so se girl ne sika ewo ne ho a o mudi abie boutique enti na nka o pese o kan o mu bom se be ya se bia aware ne betumi abaso e na oba ne se da bi nti na nka wo pese ne ba no e ba ye nchen na nka wo ka che se sika no sei ni sei ne da ho so for mama na ehye no kutupa na oni ne ba ne kasa oni mama no so for mama no na oni ne ba ne kasa ye ewie ye na wonim se anka oni ye bedi nkomo ama asundua aba no ena sofo maame na oni ne ye adwuma sesei no ono ka kire ne se aha
a relationship. A relationship. And mpena wo twempna. Mpena no mo twi. I see. Enti wonu bedi n'achi. No wa fa lawyer ama no. Enti so for my person o kire say. Mpena no mo twi. Enti so ba na Lucia. Won Lucy. So no. Enti so for maame no maame na oba na miminim se oba tan no who say sesi asofo maame no who say anka miminim se ono na nkese se o ma asumdue ba fi se ono guy no oswa eno me hwe no na me ra ho pa sofo no me hwe no oswa afi no oba nyame adwuma ni twi akra amanyame afi na me twi akra amanyame afi na ono Isaac e ba nyame adwuma ni enti mfo sei entete no sofo maame mwaba mfo sei entete no mwaba ni edi wo be ha no she wo be ha woni ma so wo fefe ba no what so de demo won't be nka sempa pa kire no wo be ha adwuma no simpa so e de yeki si enti kire no ekwan a wo mfa so ba go se kire akola ne kwan a wo mfa so wonyini a wo amfiri ho enti sofo maame wo se sofo maame say me be wa eye loose way o chempna o mo chempna apostle be ma pa na apostle na woni akwa ni di nkomo ya sundie and I say a relationship I am practicing it is a waji oba ne sika dia waji dia we ya lose we ya ala so mama o ya na obefa a lawyer dia ma no so mama o ya na obefa wa gidi Ibi jijina na time boni ete se wo afofo bu na sa mama mo atete aso nde bebe na no mama na I so full I so full papa bia a man and Gasa baby now is a man of the apostle for Reverend Lady Reverend Pastor. One baby now, out of 100%. No, if you are 20% when I genuine or 80% not coming out. Oh no, I know your friend or picking was the wrong line. I was the wrong line. I know. It's a woman, men and coming say, who about Tanya will back. Boy, often watching a meduma see you. It is a show, was you say, you know, I'll be on this of what is your how boy, you know, actually, papa. Oh, and I didn't say, I'm on your correct. I'm not that. Sorry, no, I was a boy, this woman, Akoma. Said you won't send in the second into Obama, Saudi Arabia, Saudi. No one send this come out, Bema, wows of Mameno, wouldn't a branch and one panel. And what said the Yanisa? So what's a woman did this? Now, Cornwan and Kertokano, a man, and our car say, or Peso, your boutique, and our noir lady near your man. Oh, so for mammy. No, sir. What is I don't know, Peso, your boutique, and you know, it's nice. Oh, we have ambitions. But my man, relationship, exploit you be back, and the could be a boutique. I am wrong. Oh. And to me, I mean, why lawyer now? Yanomaka said, court on any one. I se mpanyimfo atwa ho ahia no sebe wo munim nyansa wa osua nyansa atoda ya na yesen ka panyin tuofo nanso nyi de bia na obenya panyin a wo nyansa obetuofo na bata no nso nkire se ma wabra bonsai because wa nya panyin a mena ntuofo nti wo mu atwa ho ahia no emma wo mu mfa nkoto asem mu ade na wa ye no wo de na ada na age obi baba ya sika. Oh, now we said dinner time say na wo kwa wa wo mienu kwa o na wo mienu no that one catch us o catch us say o pekunu ana ono be catch una ade ana e fe no na kasa wo so na ade pass am tu na nim e go mienu na ka pa na ka mana mpena ho ayo ba ne ne bobe wo mienu no anka mana mpena
And what did you say? No, because when you rise again, and we call you know what that man have to do. So keke bi chem na me keke bi chere. So when you nyame so a wo ko gina eyi akọ preach di a chere wo bi. Wa hwe. Wa hwe. We di uni se beto so abọ pa ya ma do me wa. E ma de mo bro. Bro, what are my taxes come back am de dem. Mo bro. So be odi ne sa ko rewra. Eni ba bi odi na no akọbọbọ. No wa so be se wo nkom. Dia na nko sadi kofi. Na mo ya nko he mo ya mo so mo de e. Mo ni njo. Na wo ko asori akọbọ mpa ya me de bia ya na wo mo ya me no wane se. Na wo chimu a ya ye revival wie. Na so fo je na home no onko fie da. E ma de mo ba yo. Wo se kwakọ Ma de mo ba yo. We are mo ba. Wo se kwakọ mi se ma. Mo de mo ba yo. Emma, Watch beware of God. Beware of women. And one, madam, what baby? So why who ye or ma? And no, I am Cano. Won't I quay? I feel wash as Yami Jumasio. Would you or be that I don't know? Mamma, Boni ti da bia no ye pese ye wurawuram ho anwan na ya me. Say bianza wurawura. Open boutique. Yes, ye boutique simple sa. Kaya je si mu ka sabre nke ye wo yo. Sabre ka ye wo edumu store da ni ho. Nya mre sa obra. Ti ho sa sa te ro so ya. Ani to coach. Ani to bo. Ah, adina tin na me so fen bo say nya mi school wa do ko no. Ọmọ ọfa na easy awa akura no you don't eto do ba fem abwa bre na sabri ya wo de conscience ye wani ma betra say obi nko to show man kwa graduation na ukobie you know me de ma he no na me kan kire wo mu ya na nkwaje ho asem na ye kan sa de wo ye awiye no wo na be bra chen obi ade wo ye obebu ho atan eti menye ade a obekọ so edu be bi ade wo ye no wo de no me se be so nchiri ma ayesa ne se ko oni ge bia ko fa he ayesa no nse se de mo mate ne se de was asrama pokle boy awasra sa no ma no to me de wo be boni dia ku no wo de jano of ma me ni yo wo be boni dia ku no se wo si mo chempra eti mpra chi ye lose and win wo so for eti ono wo so so mpra so no wo ji scan so ma wo bi eti se de anu na me yam hyehyɛ me anu na me wo be ku no adie efiri se wo be ku na twene efiri se wo ba wo no wono wo afa no se sofo na wo ne ho da na wo de wo ka e na wo tie wo se musu due mo ho due mo ho ye ko ka due mo ho bo ye ko ka na mo buru ye de ye nka bi mu due mo ho bo ye ko ka na mo buru mane mre oh me de anu na me ye me hu no okay akua ni ba no de ma me mo bo me de yi bia ansa na wabetina se e de ama me na che se ye casco ye ne de he pasco aba breboboafo aduro papa me ni hu agoro na imano ochre imano se wa maye 9 cedis papa nya me hiraw sanso e na 9 cedis ena obi nso ede 100 cedis aba ne din no ama onyame hiraw Veronica Mausi Gabla Adarama ono so ede 50 cedis enunti onyame onhira na onye okese pa yedase okay na me bobodi ni kakra na Veronica ama ye 50 cedis me pa cho da bia me ka me se mo meska ne no so nche course no dey say change sika na me pe ni sika hwe na me pe nya ko enti mo adawro ma wo de ye ko no na nka wo de aye sika de ama me na enye me na me kwa akodie no me nkonkodi na emom na de aye de be ye no wa woto na wo hwebi na wo hu ne ekoso no a wankasa no ebe ye wo fekra keke na wani nso ebeje keke eye akoma chede kunafo ni nyanka na nyame ya adomu a wo de 24th no wo ha na wo hwebia wani ebeje pa mame nko na omunya me course na mame ntime mu bo edin no doctor good afternoon papa na pomote say nyame adom me ho ye na mo so nyame adom papa ye ma official panso afen ko mbesan ye onyam enkomesan ye ho ampa ne da so tenkwam nyame nhira pa ne eguso
na ye no nom hepasco ye nom hepasco no kwasem na chese no ye brebo na nyame asa chira no wasam ye kidney de na chese ye kokwa no ye nkwa ye da atiefo nyina ase so mo de o mafidi atom Akoma radio ene Onua TV na ye ko Christmas season ya ye be nom ye be didi no ade ba ko e wo se ye hye ne nso ne se ye brebo no na e wo se ye bo ho ban empempi na ye do sa season ye ya ye gi ye ni kakra ye nom nsa ne ade na ade ba ko ye ha adwen kakra wo mu ne se ensa ya ade ba ko a e ha nipadua ne ye pa titu ne ye brebo no nti ye be gi ye ni ye be didi ye be nom no na ye boy ye brebo no ho ban na se ye boy ye brebo no ho ban dia den na ye hepasco e ba capsules ana ye be kanfo ama tiefo nyina se obi anko pe bi nto na onom Ghana ha de so oba Ghana ha adru ba ko pe na sisi obenya na market a e ka brebo ho asem embo yare fufuru bia di nka ho ye brebo ye hepasco herbal capsules a FDA agia tum se liver support nti o se ukọ na akọ pe bi nom na etime boa sa kwan no so mebobo numbers no se de be ya utie mi na ba bibia wo bia obetimi afre ye na wo pencheche mu bia ye de amount numbers ni 0557 45 55 45 35 35 79 0557 45 45 35 35 79 79 and 050 145 92 55 anokwasem ni say me say last week mu ho na obi efrem me o si da bia o no ta hwe Onua TV Akoma mu Nsem program no na o so o ti so mo ka brebo so brebo aduro de nka ye mema aduro de a o nka obekwa ko pe bia no until say ne brother bi yare ye o yare ye no mde ne call hospital ana omko no msi o ne brebo no ho na aka nti ama na fu aye kese ne na ase atata na ni nyina ahyehyɛ na msi o ensa na aye ne sa ho no hu se brebo asem aye ka na hu hia nti edu sa abre no na busua na aye sa de ya to mani na mo se ye labs ye bibia wie na mo se ba bia dun de gi se ye transplant ye ka transplant a se ye yi brebo no ato ho na de obi de ahye ho ama na mo se enye common wo Ghana ha si nti wo se omo prepare na mo de ne ko India na India no passport no kwa nipa no oni bi visa oni bi na sika sem na onya sika no kwa ko du India ho na anya se brebo no da ho ne atam de ama afi no mo kwa ko hwehwe bi nti eba ne sa na asem aba nti bra ne frame so dog ba bi adu no na msi o ba bi adu dia too late no so da bi o tin o nua o mo kan o so o de onim se ke be ma adu dia ba brebo de brebo de until sa asem ne to no hu say emu aden after the omo ye within 24 hours na abrantie no wu ye want me survive and owu ye enti se wo tie na ye ka brebo asem very very key eni kwa se odidi agro ko pe bi nom na nsiesie o brebo no empo wa yare na wakoto aduro se onom ama ho ato no eye brebo no ne break aduro ni down ansa na aduro na timi aye adwuma anya sa wo benum aduro enye adwuma o da bia wo sori a wo yare a wanum aduro enko e wo se wo check wo liver enti liver asem de eni kwa se obi adidi agro e so ko pe hepasco e ba capsules ni bi na wonom obi wa ha odidi na ne so ete odidi ane so ti nyina no onhwe adekura de sa ha woni ba yembre bo no na eyam aduane a ye di no se ne be ya emu nuane duro ni nyina no ubenya na se ekoba ne se wo bre bo ntimi nya sa adwumade ni nyina e de ohaw kese de bebro da bia odidi na so ti bo se wani aye yellow join this ni nyina bo nka ye se wo bre bo no agya ne dwumade agu ho afi so bo hu se wo ho no wafu e hye wo na se tatai obu ha yesa esi aboni dua enye duabo eya obrebo ho na aka nti na ekafo he pasco e ba capsules no amawo enti kona kope bi no mienu anopa mienu anwumre no na ensiesie obrebo no emawo afi so wo ha ebia wakọ hospital ya ka cho say obrebo no srade aba ho ana infection aba ho ana obrebo no ho aka aduro ba ko pe na ye kamfo ama o say kope bi to na ensiesie brebo no ma o say de ba bia ubenya wa ho den po Christmas ya ekwaakudi ubenya ahoden ana ubenya anigye no wakokodi bi na se wo yare a ubeden wo di Christmas ama wani age kope hepasco heba capsules ni bi na nom bi no mienu anopa mienu anwumre
afi so no ya maame no a mumfie akọ anim empempi no mfie kọ anim a na obre bo no dwumadi e ba fom to bo so wonante kọ ha ne ha no wa bre woye bibi kakra wa bre untimi nante wa poso no wa poso nyina ye wo ya efise aduane na wudi na nke wo se wo yam na unya nnuane duro no nyina brebo no ntimi ndi sa adwuma no eni ti na e kanfo brebo boafo ama o he pasco herbal capsules kona ko pebi tonanom na emboa na da bia wanya hoden aye wadwuma uye obi a wanom nsa che sebe ensa se brebo ko pebi nom na ensiesie o brebo yaka se infection ne ade nyina ba o brebo mu nti da ne da nyina no wo haw mu da bia wo yare da bia wani sutimi ye yalo wo ho kekao afi wo bo sutimi from wanom di wema bia nanso ewo ho wo sefe enso wuntimi mfe ni na ye kokobo a nipaduane bo se wo brebo dwumadi a ye nyina ye den aba fom ti kope he pasco herbal capsules ni bi nanom na entimi nsiesie brebo no kama se de Ghana fo atu ni din se brebo boafo no na embe boa wo brebo no entimi nye na adwuma misisi numbers no su biem ebia first one no won sanka numbers no 0557 453579 0557 45 35 79 and 050 145 92 55 na kope he pasco herbal capsules ni bi se wo kumase ha ko misty herbal obenya bi wo ho ato Freddy Mens Colenac ana Pulsar ne Blessed require herbal mu nyina mu obi ho ana Obatech Junction so abi wo Medkins Pharmacy ana fe so wo Accra fo nyina nko Okashi Drug Lane Hallows herbal obenya bi wo honom afi so wo ba Madina Kings Walk e wo bi wo honom Matiti Pharmacy ana Bibio herbal e wo Last Pharmacy nchen wa obenya bi wo ho ato ukọ nsanwam so abi wo Randy Pharmacy ana wo ba Kaswa ebi wo Tribe of Judah na Dependable herbal ubenya he pasco herbal capsules ni bi wo so ayeden ato afi Obama 7 Presby Junction na Casco herbal shop ebi enso ewo ho afi ukokofo idua ebi wo Jackson Park achiwa Casco herbal shop ubenya bi wo ho ato na afi so ukọ takra dia ebi wo AA Mensa Sir Charles Kojo Krom Pharmacy na Ebendage ubenya he pasco herbal capsules ni bi ayede ato ukosa hwiyo so a ebi o Philomena Fosu eba ebi wo honom na wo fakisi ubenya bi wo ho ato na asanwe so ebi o Junior Asamwa ubenya bi wo ho so ayede ato takra adifo temalifo nyina enko Zuwe Herbal Center na Socrate Pharmacy na yendifo so nko Alaji Lawyer Drug Store ubenya he pasco herbal capsules ni bi ayede ato ayaduro so nko ayaye no kwasem ni adansidi adwoede Bible adwene ne ntiase obi wa so ntimi ndidi nti amana afon aye kete o start no he pasco no se one ne yere ekun aduane ho nti o so pe he pasco ni bi na wonom na timi bua na otimi didi obi wa so no etimi ma ne junso kama eyi yade no na obi wa so onoma within the first day no emane ruane yi amamman ni ade o mutimi frɛ me complain so enye complain on say ye betena say aye say he pasco no eye detoxification ene se eboa ma no mafia ekoni paduam ebesene that is adwuma Nyankopon eye ma abrebo no ba se brebo no ntimi ndi abo se tani paduam che nti the day na obe start afa he pasco herbal capsules no afi de obo se wo rane e ma wa rane se ne be ya sa no mafini nyina be pie na wapomudin ACP asita nti o so kope he pasco herbal capsules ni bi na utimi nom na eboa Mesasi numbers no su biem. 0557 45 35 79 0557 45 35 79 and 050 145 92 55 050 145 92 55 obi anko pe he pasco herbal capsules brebo boafo ni bi nto enom na entimi mboa na wo so wadansidie wo de aba yadamu nyina ase ene awie onyame ensha papa pa se wo de he pasco
herbal capsules brebo boafo aba na ebeboa ye nti Akoma 87.9 FM na Fonia TV say Chrome TV Akoma mu Nsem dwumade eno na wo hwe na wotie no me ba so biem sanse na de ebre no ye papa Akoma achede ebre na so o ebre no enya ye be eno nti meji o wadaworo ma mejina me nan so me say usika no meji sanse money anwane ne ntoma no aba no esha pa mono kra de ene e ma kra na ntoma no enra ena ayi niki pizza for beboa yen 20 ena kakra yenya ka ho no na emo no ne aka no de nti se de tie bia no agese ye kotobi na ye deba na che se ye de ebegum onua san na wo de eboa yen mese wada ene aka 4 days pe na Akoma chede na dru so na so ba bia e wo se ye dru no yenya enru ho da bia meka mese agyanka bi ti ba bi osu no mobrom ewisia bi ti ba bi osu no mobrom ekomu ede no ene atade a wonya nhye se wo mantam wo ankasa wo mantam a wutimo no wo de ye ahwem kura bi nenam ho a wotum se obi atade to pa atete atade a hye no enye ne nai crisis form obekomu ano na che se ne papa nwuyi a na ne maame awu a oni wo bi etie etoda eya na ahomete ede na wo ye ede abo sankoda we no wudi na ye ne yehunu wo no ye che na wo no yehunu wo beba eno nti na meka se janka yi a foundation ya wo wo yi aja akra beji na dia na wo bo mpaye oba ensira no ekwanwan ho eba wo na wona wodi bi aba no wadawro na memobo bi na because memobo bi na yenshira wo mo yenshira wo ne kakra kra ye fa ensira ni na emfa ema wo no God's way obi kwasend in God's way azese ono ede ne de aba ena IV aban forcing ono no amaye 100 cedis mina mensa Edward ono so ede ne de aba 10 cedis okay ena Teresa say wate si yesi ene yenya nipa 50 ema wo mo ma ye 100 cedis ya enke ebekọ ye nim Brena akani so into ama 100 cedis sanso na Ramatu Mahama ono so ede ne de aba okay Esinam Hajo ono so ama ye 51 cedis Esther Ayisi wama ye 20 cedis Apia Prince 390 Enterprise obia send 50 cedis ewo ho and na Life Precious Ventures and so obia ko send the 20 cedis ewo ho okay na ya baha we no omo frefre pa ntiema pastor Fabi Soso ya say mo dia mo send sika na afre no ye ntimi mobo and ye wi am wan so na be complain say ya modi no me bobo so na mo frɛ nti ne de numbers no ato ho no say mo de bo number ne correct na efrace Sunday esi so efa maye 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849 0530 507 849 0245 30 14 62 0245 30 14 62 ti ye twen so do de beba Grace Nana ya asma odene de aba sanso na womi kamasa ono so edene de aba o nyame insha papa Naomi papa fakakra so na din dia just me trotro said you must see it's here for in that and I just 4 days now the baby sim konya de ye wo no na ya ye e de ama wo se de me wo na me de ma Yesu de mo so na nte yen so Akoma chede ne Akoma mu Nsem team de ye wo na ye de be ma enti se wo bo wa ya na yetimi abo mo so wa mo wa ya enti na ye se wo se 100 B or 200 B or 1000 Ghana B or 2000 B so de be ba do me ya na yen so yetimi e de abo mo entoma na de beba ye papa ye otem to me which say wa nyame ehia na wa ya de pa
Ntibia 50 kwa saba bi nso mete sɛ mbɔ medina mani agye a mesa de 50 Mm. aba bɛka ho nti wo nso bitumi asuasua no na wo nso de ntoma bia wɔ ntoma aduonu aduasa agu bag mu yimienu mmiɛnsa bi fa bra ma mo nyina mo fa ma akunafo bi na mo nkɔpam mfra ebi akunani bɛma bi bɛba mo nyama no pam shirt nhyɛ bɛyɛ nkae duma ma waka sɛ 2025 akoma mu nsɛmfoɔ ɛyɛ akoma akyɛdeɛ na mekɔ bie no na menya saa atade ɛhyɛeɛ na ɛno nso yɛ nhyira a wɔn nso nsa bɛka adeɛ baako a menim ne sɛ obi biara a ɔyɛ adɔyɛ ɛma mo buroni no onyame nankasa ɛna ɛfiri ɔsoro no soro ɛhyira saa wɔ ne korɔ no ɛsɛ obi a ɔyɛ mmɔborɔfoɔ nya adeɛ a wobɛtumi asa ahyɛ w'anan mu na mmom nyame na woyɛ ma saa mmɔborɔni no a na ɔno mmom nyame no watake up the matter na ɔne wo nso adi ne yie nti bɔ mmɔden kakra bi a wo biara sɛdeɛ meka no ɛyɛ w'adwene wɔyɛ w'adwene sɛ wobɛyɛ nko adeɛ a wobɛtumi ayɛ wokakra bi a wo biara wobɛtumi de asɛnde yɛ na yɛn nso yɛtumi de bi aboa yɛkunafoɔ yi Richard de ne de aba Amenhyira Richard ɛna Chichofɛ Deborah ɔno nso de ne de aba Amenhyira no Roda Efua Ejapon de ebi aba Amenhyira no ɛna Rejoice Ejay Rejoice nso de kakra aba na enyanka yi a mede no ɛto so yi yɛyɛ ka no sɛ hwan ɛna ɛbɛma wɔn mo aduane adie mesramu a mo frɛ no ebi a wopɛ sɛ wo frɛ no yɛte wɔn ka yɛyɛ ka no sɛ yɛbie phone lines no ɛde atom enti ebi a wopɛ sɛ wo frɛ na woka sɛ maakɔ ebi a ma sende 20 cities ma sende 100 cities enipa 50 no a yɛpɛ 100 cities no yɛnya mu yɛnya 5 koraa ni akasɛ yɛwura akyekye nipa bɛyɛ 50 no yɛnya mu 5 koraa wɔn se maakɔ ebi a yɛ sende 100 yɛnya enya bisa nti mo adaworoma yɛgu so ɛbobo di no fa deɛ bra Francis Amekuji Francis ɛde ne de aba Amenhyira Francis okay Francis nyame enhyira pa yɛda se Israel wadaworoma bɛma me adanseɛ yɛse wo a wode wo sika ɛba no wode ɛkasagu so nya akoma pa na kasagu so ɛwrade me de 200 cedis ɛkɔboa me de 500 cedis ɛkɔboa me de 300 cedis ɛkɔ akɔboa me de 1000 2000 wo de yɛ 5000 me frɛ na me de aboa me Nyankopɔn yɛ me ho nsɛnkyerɛnne sɛdeɛ wo bi yɛ na wonya adansedie no saa na me gidi sɛ won so de wo de ba won so ubedi adanseɛ wɔn a wɔpa akwantuo wɔn a wɔpa awo wɔn a wɔpa awareɛ wɔn a ɛyɛ yadeɛ ɛna aka wɔnom wɔn a wɔn sikasɛm ayɛ basaa ebi de wɔn de ato nyame anim bra wɔyɛ adɔyɛ papa ɛwɔ yɛ platform wei so na nyame bi adompono ɛde ma no nti ɛyɛ automatic wonya ayɛ nko ade a ebi ameka sɛ platform nyame adom yɛ ayɛ wɔ ha nyinaa no ɛwade abasa ɛyɛ adwuma wɔ yɛn so nti sɛ woso seed wɔ ha wɔ mmoa kwan so sɛ wobɔ obi a onyame nam adom so ɛbɛbie kwan de ama wo ebi a wɔpa awo bi a wɔpa adwuma bi a wɔnkrata asɛm aburokyire ebi a Ghana sɛdeɛ tie bia no sɛ biribi saa ɛkɔ so a wobɔ mmɔden a na wosɛnde kasa gu so bɔ so mpaeɛ na wo ne Awurade tentam wɔ saa kwan so a ɛso a Awurade bɛtumi ayɛ wo ho nsɛnkyerɛnne nti fa wo deɛ bra na yɛma wadanseɛ nso ma wohu sɛ nsɛnkyerɛnne akɛseɛ a nkɔfoɔ bi so bɛyɛ wɔ mo deɛ no nyame bie kwan ma wɔ mo no nti wo nso woyɛ a ɛyɛ meka sɛ adanseɛ hyɛ yɛn kora ma yɛhu sɛ ampa sɛ nyame yɛ kwakudeɛ no a me nso me deɛ nyame bɛyɛ ne dɛ nti ti adanseɛ yi bi na fa hyɛ wo ho nkora no hu sɛ wo nso wote bea bi a wonam mu biara no gye nyame di sɛ woso nko a Awurade bɛyɛ ahyɛ ne deɛ no nti yɛntie obi adanseɛ a ɔno nso de yɛbrɛ a wɔde biribi ɛbɛboa obi Marcus, good morning. Medikofi. Kasafi Kuchi. Pastor Julius Nachiwa. Akwara na yaro no. Mebo afari ni bi. Na mama me accident. No to me no hwe. Mebo afari ni bi na medam ma meto sese. Mebo mpese Awurade. Amfa afari so no onsan yare. Sesi of Marcus. Energy sam ma me to me asori. No to me sore. Mebo afari no. Mede to ne triso no. Emi adum otumi asɔre anante na pɛmɛfa no so otumi asɔre anante a wɔkɔ hospital sɛ yɛ ni gye samba me pa me dɔ bi ase na me ka kyerɛ obi ase sɛ adeɛ bi si na sɛ wo pepa na akoma pa na bi wɔ wa nsuro fo ba afɛre na yakɔpɛ mɛhyɛ wanan das ba yare na adwen kan 10 years Marcus 10 years na Marcus you are adenta fananti Mary you are Accra adenta wo ho na ba ka kyerɛ sɛ ma na mu odu ni bi na ma hyɛ
or the Bruso. No, say, no, beams or some no beam. Na my dinner mission. On Monkawano, grown or exhibiting so until now watching the very team. A teaching. Pio, now I did not correct the it is the Jew my broom margin it has 10 years or that panther Bruso and it we should be a rather bay. The commerce person me am a bow. All the time radio so come with the aquaran and the pair wouldn't want I mean Eddie. It's a penny fair while. My son can wanted. Many sister years, Nanka Mauna me babayari. But since me many sister years, in your quala, Nanka Yamia, my woman, man. It be so straight to my bassa, meeting my brother. It's a quala the petty woman. Now what you tell you, shedding your message now, oh yeah. Or so I see a groom, I see a groom, movie. A dear answer was a mean view, meaning the drama. I did a baby, was on the agreement, and it's zero. I said, a drummer was no, she, I ran so cry, and my quarrel. Me na me share Dennis kana ma send this ka kufi so mo fanya de ma me nti me share no na me frame me anti say sika no use no so afi no be use na me say be no use ya me sre no onfa 100 Ghana onfa mra na program be akbahwa akware bia ma na ye me ya nti onfa mra but na already na me answer na me de be ma no na me koye fibroid surgery which is last year. See me quite surgery no. Me wo me say me pain and I'm doctor say me quite pelvis scan on shade be a fibroid na exam but man who little sick bi wo bi won bu me say fibroid na exam fifi. Answer am this can be ban Marcus me bompae am say rade. Fa kore isu scare me dey koi rade isu but fa kore isu. Let's say a bia we me ni pedwem nyina ma me na me de ma me antin so mfamra. Ti me hona me antin so ama me de konam so de nya me ase ma me de makọ me koye pelvis scan me koye and almost the doctors too me yare ma me call emergency and then some say ekoye ye mo ye no some hu bibisa o na me doctor na ka na me san call emergency na almost aka ye and then say doctors too na confirm say bibisa esa eba na koye scan ma me de makwa koye e say aka say bibisa ififi nti me de me yawe say eyi na esamba me de makoye we kra mato ma adwum na me de me call me doctor say me kote results of koye me koye I was say Cynthia bibia nim obibia ye kama hwi nim ye hu hwe just the nyamia fa kure so ya ma me de ma e dos na minim say the nyamia ye nyame be fa fa kure so ama me bisa de a me de ato nyame be ya ma nyame shram ni modwuma pa mo ye wate nyame shram de me shele ko akuma mi suye e kan me pa nyame shram sama just ma sha kra na ho to me ha kan just me hu de me nye and I tears of joy nyame shram power ma bye. Yamamo Akwaba at the back 87.9 FM on your TV Akoma Nsem Jumedi no na wo hwe na wutie wo Sacrum TV so Pastor Julius Mary Mills at the Biaba Philip Sechi Belinda Ababans Belinda Yamisha and na afe Steven Akakpo Yamisha pa so at the Biaba adanse akese ankofo di abrantie was what to kotwi machire ho ye but ene ma mentimi nsore ara obebo afore no Erade ebie kwa ma nene ma me kwati na so mo no eco hospital. I mean these are testimonies a live testimonies a person won so obesohe. Oh bia wo problem bi police case bi abayama na bi da so hu ba bi ade be fa come and do it. Unya be so bi CD bia erade nam na dom so ebeboa na otumi atoto enuoma ade ama na ma won so nsankire ne na ye di ho adanse no na atumi aboa. It also found the bra say 100 Ghana cedis, 50 cedis, 200, 500. Said ya one de TBA no one so fabra. Now the bar a rather than not so be quite at the amount. My emma couldn't even say my emma we see been say my emma jan cabin sir now wo a rather ever show and monyam. Obi bien wa wama nyankopon difo nso kru anoma onya odifo akatua enti bo modern na yensem ayekan tum ehunu se oba kunafo no oba na oje odifo no kra ma na ba bitan ma na bi ne die no awurade ma ne wo oba e kire se obi yibibi ma nyame ana nipa mpo nyame dimu a awurade so yensen kire ne enti de wo ye eye nyame na wo ya ama no de wo ya makuna ni bi nyame na wo ya ama no na nyame so obi nya de ma no ma enkoba se nyame eyi ne mu
nyame be hye won munyam so nso fa ode bra nso fa ode bra Pastor Julius Edward Brown ama ye 200 nyame hye Edward pa and on it Ambience Limited Company obi nso akosende bi ho Ambience your Sunday na hye and Francis Amekuji Francis ono nso sende Francis so Aba Evans Edu ono nso Aba okay when o just say me pacho nti mo frɛ bebrebe nyina yeska senka nenka ye wie ya nanka ya no ato because when wunya brekra na say wabobo edi ne bi akria Marco ena yegusu sre yetiefo ne ahwefo say yesre wo mo bronya akyede no emre aso awia ye pese yeso no nyanka ne yewisia ene ona eni bi ye pese yeso mo nti kakra bi a wo bia no yesre fa bra ne fa bedom ye na nyame ya adom a ukuada ya ben yetumi ahye edwa no afahye no fefefe enu sei no ena na me ka se se aduane oba na wo kakra wo mu ana se oboa me ye ya udi a eya na de pa ohwi ni mu a yesa na wa ye basa nti we wutua bia na wo hu se ye serve o mo sa no eya na efe akria ya mo bona besa no bia 0245 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849 ye twen se wode ebeba sisia na yetimi abodin Princess Nana Yapoku or the 20 cities yaba ena Samson Pabi edi 30 cities so edi ababeka eho na yekoso a esre se bra na yemodin krade ka sanke bia homa na tunti no wo ka mo frefresi phone line na so no na ka wo fresi landline na so e bia ma send say enti wo de wo betumi a fresi landline na so 0503224 98035032249 98035 landline no to the old phrases so ma ko ma send 20 cities ma send me din say na te say waka ene privilege ne so pa nti wo to me frɛ ye wo bia wo pese wo de boa ye bia no wo to me frɛ ye na wo so wo kyerɛ wa adwene bi o mi wo say mi wo ho me will say me di say ba and I say so wa hu dia obetumi dia ba bo no hello Marco. Yes. Good afternoon. Afternoon. Pastor, my name is Nsem, they are two better plans that you know so hello. Hello, citizens, Mammy, when you may own shroud pa now when you can say any mistake. Why? I would be a cassette free. Hello, yes. Karima sending 100 cities. So what's sending 100 cities? Papa Onyame and shroud pa. Hello. Hello. Yes. If I show with if I show me the picture, if I show my 50 Ghana. What's sending 50 Ghana, Mammy Onyame? Okay. Tiana Moshra or Mamma. Within a baby a cassette. Hello. Yeah, within a baby a cassette for us and the same. Maybe got my cassette my send the 20 cities. Nyame and Shaw Godfred. Within a baby a cassette free. Olivia send the 50 Ghana Onyame on Shroud. Within a baby a cassette free. Hello, me patron cassette Akoma send 100 cedi. Send now one more with the Pacha Kwame Body. Kwame Body Onyame and Shaw Papa. Enti would the bar said ya go for free phone na modi sis no
a course needs to be intimate body no into what dear Fabra ne frey ne bowdin ma send the same. Hello. Hello. Okay. Within the baby. Hello. But I call it to the people. Now, Mulana, you're selling people. We are not a people. That's all we are. A be anime, a be the other. Me patrol daddy. Me patrol for money line. Studio line, the with the way it is for one move. It's with the studio lines in the Miami Bonebo. Wait, no, Nana, you're not a factor. Okay, Kafra. Hello. Marcos, good afternoon. Yeah, good afternoon, mommy. That's my 50. Within the Vivian Tete. My Vivian Tete, Munshano, mammy. Okay. Within the baby Akasafri. Hello. Within the baby Akasafri, what am I saying? Within the phone, my friend free do I'm sending 50 cities. Sunday 50 cities, Yame in shop. Within the baby Akasafri. Hello. That's my Sunday 50 cities. Benjamin, Onyame, Ben, Medase. To say the sea corner now, what dear, when Mr. Wadaroma, men, when Fresa was and this Kawabra was Sunday. I know, dear, one shall not Yame, actual so. Within the baby Akasafri. Your family John Jabba. Yes, what Sunday say, and I will send this. My family 100 cities. What's 100 cities? Onyame on shop. Within the baby Akasafri. Within the baby Akasafri. But you're not talking that they make a 50 my 50 cities. What's 50 cities? Onyame on shop on your Akoma Swadi and Fama Pa. Within the baby Akasafri. Hello, within the baby Akasafri. I'm not going to good afternoon. Afternoon. Okay. Mammy Pacha, what's Sunday saying? Pacha, my 700 cities, I'm Paulina. It's also Onyame and Shah Papa, my Paulina. Okay, Mammy, far when you try. Within the baby Akasafri. Hello, good afternoon. Good afternoon. Pacha, what's Sunday saying? You're selling 20 cities. Namisha 26. Namisha, software shroud. Within the baby Akasafri. Helen Pacho, the baby Akasafri, what's Sunday saying? But I saw my 20 cities comfort of him. I'm catching to Quabinia. Yame and Shra Papa or back and forth or Hinewa, Quabinia. Within the baby Akasafri. Within the baby Akasafri. Okay, Otieno. Intimacy that offer no wajum with TV sets no na wajum na sabaya bebo. Within the baby Akasafri. Hello. Within the baby Akasafri. Hello. Within the baby Akasafri. I'm Kasafi Tokrari. Yes, I'm Nana. Nana send the same. Yes, I'm Nana Solomon. Not 200. 200 cities. When you make papa Nana. Eknafonya can you see that was say within the baby Akasafri. The patch was send the same. The patch of 15 cities. Then so a Yankaya, you did 2 TV, so I whoop a Diania, would dear wolves no bomb payenti. Was sending me 10 cities in Tino, I cannot insane 15, I can't 5 cities when you may ensure when you mean shroud. Papa say, Usikano, I see a intruder when you may ensure. Pana, what your ear ba, my main quanamene, a crass doctor couldn't come. I said, your line is was Yasheno, Nayan sign Emra. Bemena mama wa kwaba me do so office apa so office abini atim kwam ye ma Roma from wa fo nyina office apa se no mel ba class asundie nka wo mu nka mu sunsun amen ya mo si hwa na mo adoye pepa cha ekuna fo nyanka enia 24th afi bia no ye yema wo mo ye mo anwa entoma
nti emo anwa makel na ye de tali ahye ho na ba ko agye na de ono nso ebeje entoma no di mi ye atesa man twini ye ma men twimi ansa nka ho why na da bi aka ne me ba akoma emra ko ndia ebre no okay ya be ko so sisi ana me be say e ba live nti emra live mami me try ye ho no yenso yen try mo eno so hia eba center akachi yenko me say wada enompe ene enkasa abubu ukotodwe kwachiri bra mo wujepe ni nyina da fakọ eye stroke nso amese fakọ wunya nkwanhia mre bi wampe ho asema nka menei ebubu agu a wada woroma bomode a se wo bekọ ban eba center na yede ehama etutu yade nyina se ede ama wona Kumasi Atoso Agogo Hospital in Chenyewo bomode a ne frɛ 0244 988004 0244 988004 ena shanenso ema me se grow fine eye mojaduro ya wonomu abua ye de koko ena aye enu nti wonomu a wo bia woda na dwa wontumi na wonan ne wonsa eye wutititi oba wo kofikyira ufichi kono entimi ensisi so ye ne matimi aye basa ede amount we ye adwuma ewogya ho a me se wada wo de eye grow fine emojaduro no adanse e wadro hu doso na wo benya bia to ba bia to nro bia nti bomode a na wo hia che mo foforo wo de media ma wachi afa doctor 0244 596532 0244 596532 eye Caresic Ventures akache ne ye Dr. Amua Zahara enupano na ye was Zahara mission ne G capsules eno na enei etunam nsa yade ase na etumi eboa wo papa pasiesie nipadua no de ema was Zahara man capsules eye memedro na fe hindi eba mission nso eno eye typhoid eno nti bomode a so obema wonsa aka Caresic enupa yibi na wonso obedia danse ubenya bia to ba bia to adro bia na mo fre doctor e was 0246 348334 0246 348334 na Samens Vital Balm mission in the capsules again was say etose sciatica yade wo ba wa ye mre wo pembe ma de boss 1 minute 2 minutes no adwenso nkuruma me se wada eye koko anase okokobo na ye yi ba wo de ye Samens Vital Balm mission and in the capsules no ebi again etose for 0240616061 0240616061 na Emma wonsa enka bi kantanka eba pharmaceuticals research center yen and ye de emulate eba supplement edrono aba onipadua bia nya bi se bekomwo na atumi asiesie nipa no adetoxify nipadua ni moyi fi bi ewon bia e de free hepatitis arthritis and afa yade kaye ni da awe ebeko eye emulate eba supplement no ba wonsa enka bi sesi a panifo be fa miensa no pa miensa wia miensa nwumre unimru fiedu mienu a wontumi enum bi opemfo de ma abofra no fo wonso wontumi enfa ebi frɛ 0555 610 592 0555 610 592 kahid patch no make up for ediama wadama we eye plaster baby eye wo ya no eho na wo de beta de wachiri bramo we sese na ye wo ya wanantu na ye wo ya ukotodwe na ye wo ya eno ansa wo de wo wai baako no wai mienu eno nti wo bekwa akoto brown plaster no na wo de atare hwese se wo de tare fa akwo no a oye obi ani wo nti wo bepepa na afa wo de atare ho na wo be hu se ehyehye ebom donhwede duonu nan wo de wo be yie no se ya wo no etupi afagyan wo bon se wo ho na atɔ wo nti ba bi eton enro bia pharmacy bia no benya amkan pad da kwa 360 plaster yibi for 059980 2297 0599802297 na ekotu bi koton sanse ni dwa na ewo so enei na home sweet cereal legume mix no eye Tom Brown koda ho pani ho semami ensa 3 minutes odisi so aduane no aye yire de enu nti we anopa no we ye yasesa na chese breakfast no na aye yire de no obi a atumi adidi be ma di bi ko na koda na di bi ko na so di bi ko dwom na bibia eye kama benya bi e wo supermarket na se provision store bia emo na emom no bomode na friend 0246 697358 0246 697358 na chese wama wonsa akabi na bibia etumi aye kama ede amount na mame nko na che
mene Dr. Enkoto aso dot mini aba bemena onyame shraw wonhyira so ya da sipi muni adwumaden because adwuma we nya de emre nyame hyira pa ne akoma pa odi eye yeta wachi nti mu akomantu awia eyamade nyina nkurasofo nyina Dr. Baako pe a me wo Kumase Bremai na me nkurasofo nyina fisia po fise akurase ne yedi bronya wa manta mu dwai appointing a be kuni bronya bia no mo akomantu yempa na mo wukuma mabuhwani biwe na anibre a mafie obi bia a wotie me sofo reko heba center wo Kumase Bremai na no kasai awia woni obi a wo su efa yade diabetes ho a ọma ne bonto ne yam mekura tetrem aduro ba ko asesi Kumase fo kromfo nyina nkran ba bia ka kire me se papa yire ho ye na aduro no eye papa ebi se diabetes no enipa bebre atomu ba ha bebre ayemre na de ya ne se kan wa na mo abo akokora mu amono na adi utu akotwe nkran enkaka sika so na enipa so nyen enu nti se wo diabetes eye type 1 eye type 2 wo de na ma wo so ate wo dwunso bebre se diabetes nkoa dia eye sofo reko heba center akurase doctor mi wona duru a eye diabetes nkoa na eye se duru na me ye no me ye ma diabetes nkoa yale bia nka ho enti se ne ne ko a edi nkunim enu nti na mayi aduro ba ko asi wo se maye se ba bia wo nso wonti Kumase a mate ase ene me nkasansie na me mfa aduro no emaka emrew enu na ma me danso no ba bia wo bia metua won kaska ewo Kumase a amaw enu nti diabetes way mutra yeye uhia sofo reko heba center enura maye no me clinic ho a me di kutia diabetes no eye aduro a eni abonten enu nti tie me eni abonten na mum eye clinic won ko a ana yedi mankofo nti wa wontimi ma bia no ne me kasa wonsa be kan de na wanom diabetes aduro eye sofo reko heba center mina me ka kire wo na anika akono wa wo sisiyale sisiyale pa sisiyale kire wo no be mu aduro ama sisiyale nyina anya hoden kama onsa ye titriti aduro ho ni nyina so meboa ama bibia aye kama wa wo asma aduro ho bibia be ye kama wonso a ohia nkro mo anadwo aduro ho bibia be ye kama ana fei wo bia owo osa afa nufu ase na ne ho kire no wanya petikosa ni nyina aduro ho a ho ebetowo afa obi owo pa wo pa no yetena kurasi yenya awoduro kesi a kese ya awoduro a anu enam the senti so wo pe awoduro a eye sofo reko heba center woduro amwanyi se kama bema owo low sperm count memu woduro dodo low sperm count woduro me say de mawa enu an se hunsuo no ba se brobro na fei epi kama na wo de anyem wo yire afi buru anyan ma ne beji yenso yemfa nchewo aninti aduro a ye frɛ no wie me ti aduro ne din eni abontie o eye clinic wo hia bi a wo Kumase akra etimi delivery ma wo nkran wo hen wo pɛ mema duro wie me ni bia wo di be wie oba no wo mpa so na aduro yi kese anu nam sene Akurase nkrante aninti wo a wutie me no mema duro frɛ no wie me no eno so aduro ho wo a onyin sene asai eno so aduro ho infection pa nipa no eno so aduro ho no number no 0248 67 22 71 0248 67 22 and 71 0248 67 22 and 71 0244 47 00 67 0244 47 00 67 bro nya yem wo bia muru ntwa akwam ya ka kire mu pray wa wo wi apetesi mu adura me betua wo wonum tramo aduro ho wi koke enuboni bia la red wato mu ntentan se de mo ne de no mo ye gine so na fe mu kan kire se afi de na fe ni yem fa aduro nka no
ne kon no wi bi mu da ne kon no tramo bi mu da kese won kwa ho emma na adwene mu mpo no akon no patasi anu nti aba ne nsa pa se wo pedro etiansa no krasi ni kametre krasi ye dai memu waduro pa mna jansa no wo kunu no no msa me si ye nya no ekura wotimi ha da tia kenti ani ye nya no na de on tia kenti de ye bon galat ani nti wa wutie me so be se wo kunu jansa no wo yidi jansa no wo ma me bi wo so abi akunta bi no msa sofuro ko heba center Kumasi breman painting kosofo aso da nim ho si ho na bisa se wo pe fire ya turo nim thank you Jesus edwela kosi mi menda ana me ye adwuma na oba ye ho afidi a ebeskan de nyina obi anyo hwe onye card bia obetia na kran wan na adu nusu won so lemra na efe keke no waba na mabisa de ha nyina se what say yakwa love a yakwa love kama ni nyina no afidi no miam tu su koto ma de e free enti misraw oba ye mfa hunu na aduro ni de no atua ka na adwuma na koso kama se no so se so furu ko heba center wa bia branch baako e wadwira amankwada de hotel efire to aso miensa na omo ye praga wani mu no ho ana bi hu so furu ko heba center wadwira Kumasi de eye bremai Pentecost fo aso da ho na ba bia wo bia nso no obetimi ama me de aduro ama ka bro enkran efa he takura de azimizima ba bia ye de aduro maka akọ me di ne kura ma ntu so di ne kura de ema me ope meme duro no afre me wo sisiare wo osa koko anwenwene oto ukokwabu ni yiba ukopra hu moja pa eye sofo ko heba center ekurasi doctor no o mema semda form wo hia wie me cholesterol pa ma na ana cholesterol ta hamu wo cholesterol pa wo duro nkwa me de ma ana hepatitis B no so ebi wo so a se ukoye labo no twa send me WhatsApp na ma hwe na me de duro maka bro umpo na apade he fatty liver aduro ho no ana oba wo hia nkromo eno so aduro ho be ma hia nkromo de smagre eno so ho aduro ho na de ani gine se bia wo dun so bebre anajo be ma aduro ama ni nyina afiro so mi wo aduro ba kon so a me de ema wona bibi no mu da ache ebi de na ache wo di dware pe sa de no ensi hu biem wo de krense wo kra eno ni pa bia no na sa apam no na mu ache obia no meda sankofo ni mema so ne wo wan se firi mario se firi kodi wo mesraw memu aduro ama ni nyina ati akọ na oba nso a ne kwasem nie infection adokro wo pa ne kwa no ye pe kwa hehia kwa heaven no wo de kwa yeso ne kwa heaven Peter wompre edi mesraw bo modin ya se oba de obetumi asiesie ho na wona ma ye desa pranam na bibia aye kama enu nti wa wo hwe me eba nu nkurase aduro dia eye okurase ni Dr. Ami wo Kumasi bremai Pentecost fo asolida ho fa number yi na mi wi a kan ha wo kire mi ni hu adura asem bie ni ho na bibia aye kama number drop again 0248 67 22 and 71 0248 67 22 and 71 0244 47 00 67 0244 47 00 67 we any okrasini doctor number the American de twa to ne say bro nyan udidi a ma obi binni enye obi a se bi mprediasa wo hatare nko a na se bi obi a wabo bet kapre sankofo na se ma yakura se do tina kwa sesika ti me se afidie ye nhunu ye nyatima mako menya na nkenipa be tentade me na momo de na menya yana ebo so feeding go for uda me say o mo npa yo mo de bi na eba ho so wo feeding crofo a da wo da no and ye mu bi nke wo papa say ka ye tumi to pono na nkrai no mamba no mu didi but enzo me fie go bia me fie go ngam go tu ya me ntu say ka me de na ne kwa de mangofo di na ngam temba bi e ba wa kwam o mangofo di dia uda mo mba yo David uto wa no ada o di mausa enti mesre afi we die mesre meka udidi a nwo bibi ni na mi fie go no mi ngodu ye beko se de ye si wo pepa ye ngodu me na ye beko
ne yɛmfa nkyɛma nkɔfoɔ ni yɛnkyɛ baabi gya afei wɔ dɛ mesrɛ mo sisi table mesrɛ mo wɔn mu ti mu didi no wɔn sere no wɔn bɔ ɛsikafoɔ a mo tete borɔno so yɛ mo nsi kwa no mo si kwa yɛ yie mo nsi kwa ntopono ntopono ma nipa ni di mo nyɛ yie mo si kwa yɛ yie na mo nsi kwa so ma nipa ni di wɔyɛ ade o sɛ yɛ kasa kura ni yɛ nyɛ sikani bi ɔsɛ ma tɔ mo bag bɛɛ 5 me di abrɛ mo mo nye na mo nkyɛ yɛ nyɛ bi o. How many now send this coming now? 10 cities, 20 cities, 5 cities, 50 or more. And there's a yetimano. Or money yetimano. Yebi. What was your family from Brazil? You could have your papa. Ah, Yama. Oh, I am not. Mamma, not your love for this young not your love for no. What it? Who not your love for only a man or 2 months. No need. No, Pesa. You see, I tell you. Yamis, what can you come and swat your pa? Ede amaye papa yes kwan ye bra mu si kwan topono mu si kwan topono mu topono ye ni sekani wo be pie so woni posi ye wosma wo ya do ye bia ne ese kunafo posi ye ne ka me di ba e drop kunje fete okuma akora woni se ma wo boy wontie ba bia me se brade di ne koso akoma akoma mo wo de nya botre is coming soon say a better baby more of them cancer. Why, Yametiasi? And winning Tina or you feel crazy by, I say, I'm very good. Number for 1 to 8. Mamma, see quiet, ye, as you see quiet, and to pray, and to bring a music crown and to pray. Marco, Missika, and Marco, Marco, Mamma, I bet you more. You never saw, you could call me, you never sure go your best way. I babbage, and I sure go. Ah, my dear, make up your fee. The doctor so be refie mu di aboa ye ne oni na yere enti yesrem we ka mo ya ba ye chese me ba unba dia ya me bewura office ame ye me ba no mato mani ahwe se mo na ma ne de be twere ho no foforo be ka ho me hunu se bi me ka ho me gwa me kokko enti ye fra wo bi ntia ana bibia se frɛ no kwan eya na ha dwene wada uroma aka 4 days enye se wo kasako ne dia wode abani ye mu bi ne ya ye wo pepa se ade bi wanka ebe ya ma na boro so then so amodin ni sa and betra say the day is not there. The day is not there. The day is not there. We read the day was there. No, the day was there. Na yeah ya no aduane ma nkofo wo fie na nkofo ba no mu bedidi wo no wo say aya ne ya no ogwa home enye say ya di pa be gu fie na obi edidi a nyame na nim onim yakomem but the doctor no crazy musi kwan ye yi musi kwan na won topono ma ebi bedidi enka kira wo de yenya santene ka me de anwa eba ya ma ya wo de anwa ba ko keto ba ko ba ye anwa kra de che se ebi ma de anwa bottle ba ko ye besrem aka yi po 3 days and 4 days simple see you weekend free more or free job banana 3 days yeah besrem okay happy birthday enko emfa emma Eric Mensa me pacho nye we nya Eric ya okay enti boga ba ko pe na woni ne birthday na ye nrechi na de bia me wure fi no obo me sobo enti when you belated happy birthday and Eric Mensa me do fo baba ko pe na me shira pa no onto nkwanem na onye okese onye mfi adumu emfa ko adumu oma wo yafunu mu ma emeye nshira na oma wo yiri Yvonne enkoso ano wo sana chese onyame nshira ye mu yenka but onye wo kese pi happy birthday Eric Mensa e wo US happy birthday enko emfama Reverend Gideon Populampo director at the Ramsey Training Center e wo Abetifi Kwawu me krom ni pa we efe ye ne ankasa ye manager eho nana osai asare Ransford wan fabrofudi na ka homba me nim de meka nana osai asare Ransford akoma efe ye manager eno no nti was say happy birthday enko emfa emma no was God bless you papa from the entire major session 2 group. Okay, enti papa onyame enshana oma wosra eno so pa. Happy birthday enko enfama George Haywood ewo Ghana Police Service ewo Tesano Accra
we me akasa me producer Ishmael Hayward me brother ne brother and na woda nti happy birthday free team ni nyina ene unua Ishmael Hayward ho enko emfa Emma George Hayward Ghana Police Service Tesano Accra. Happy birthday enkoma Billy Graham Nana Yaw Ej, son of former accountant Akoma FM. Okay, into Nana Yaw Ej, Billy Graham. Onyaminsha, happy birthday enko enfamao. Sadia ene ye see ye no san watchina ye be ye no ye the story boom ochina de no me say case let da ho no me so ye boom krache bibi anti ye de ba ya na che say ye to aso sie wo ho twa watchina esan say sadia na ye no frɛ na ka midin ya subesi ma say 50 midin de hwan ma say 100 midin de way ma say 200 midin de way mo ntwa mi o na me de emo bag 100 banana me ko yi a me dru kwa ho na chese obi de amugu opeka me sie na nka de bechi a me si na nka de bechi a mekwa adwuma na mo ni guma bobo ano ade bechi a mekwa adwuma na nka mu ye egu kwa yi hu guma bobo ano obi surprise yes a enye ye ne yekodie na emom no eye ye chede ama na nigye na wo mo de beji a chede no wa wuti TV no ho na radio no na wuti a wani beji kra chensa onyame de nigye ebetu ufie enu nti ye hwemonim aka ye 3 days why na di biba sika ana ntuma na aduane na waje ne nhira nti bomode na send wo de breach na ye ba ye bebo bija phone line atum 0245 301 462 0245 301 462 0530 507 849 0530 507 849. Meeting the macros. Yes, sorry, so my bush appearance and me a champion. Shores people, little Mohammed team no Eddie Akoma Sports at once. Nebisa, Miss Afuna, the soft ladies, me in so the gentlemen. Akoma FM 87.9. Waka 30. Uncle Bob is the mob sound zero. Your baby, you saw on page my can no one done up. The man worrying your rubbers and worry. Hello, Auntie Abena. You won't believe Akoma FM 87.9. Four, baby. Yes, 4. Okay, I'm coming.